Baby go for na ye gata ko duru. Omo ye adwuma papa. Otum se scan da wampa. Scan da ho eda ho. Sika da ho no mo ade na onye hu nya adwuma. Ye no no mo ye no. You said me fit a crowd me ya wo kro ma me in my son. Asem di catch my menti adwo press station me ton saka kokote eno ani se metata so kalobo bibia wa o munya me ni abre me ti abozede eno ti ma wo baby on fra bozege ma me na wo me ti edu me da me kokwazi ye be ti program nya se me Dika ansanna bako asori amakwaso me de me kwazi ye no me ku de kwazi o be ti asana akwasole ne bo se me pamu ni free o asana akwasole enati mo besi awara na menyu bako inti sugar trewudo mayamfa odom mbum insurance fia no for friend tamara na wa fia me I reckon you feeling your power inti dom na mendo bia inside down na go bushuramo no fruit del bia manu so very my benja no fruit my like you know that Asem me nkomo twetwe ase na mashase afri achim aboabo se de bribi atwam cheye bia ye bo mama ne wo dwumadie so customer former assembly no de baba tu dwa se World Bank be free project bi ase se dwumadie won me die ne mu bi kane MC mama Victoria Dunim pinfo bi ka ho nyame adom wo mu bi frase ampa wo mu frase na no brada Jesus wadaro mama chi Ijidi sempo mboko die. Boko na so. Boko. Eno nso to ano mo nso to ya na. So no ijidi senso to kwa chiri pa, to kwa chiri. No nso de but for the past 2 days so no it has been pouring so de to ba dia. Okay. Wow. Yate. Ma yemfri nkomo na se street ni enko ye kai bribi wa na no kasa odwumadie so na wo kan se World Bank for ebe yem potema kwan bi na o kan ne enunu yasum kakra se de takra nu yasum sanse o mamu yenim se de akwan wonsem te o pre a obre so kan se nche World Bank wo be frase ampa eni na ani ene ayin bia na no brada yai ihu an se wo ma frase atwa kwan yi gates e wo aboabo Pentecost road na ene ye ka sa okay sa sama kan no enche bia mpo wom ko bo hudwa ewo achimodan MP ni MC ni mpinfo awdo bi kokate sort se wo ba be sa project no wadaroma asemi wa na akofa bai na o che se World Bank for ne kresa wo ma project na eba so no anankofo ufro na abesom bidazi binia mfa kwenye zonchia Ahenkan tifo nyina no pai minchia ya mami chief executive so utia no pai bichia na campaign for your honorable member of parliament, presiding members of the assembly, and staff in there. I am a correct, the former chief executive, Vic, and a person, yes, I am a correct beginning of that was around April, April, so I found a banner. And based on assembly, a secondary city support fund. Yes, the debate moves.
some selected road in Abuabu, and some selected roads in Oda. Jesus, what are you, Pacho? Anopedia, my yenji. I did check a crime through chain, per se, a T14 or maybe a CPA. Was it based on secondary then? Ghana Secondary Support Program, a World Bank project. Okay, and no, that dear, a woman, a den woman. Yo, Medazapa, a facility, a loan facility, a buying a contract to World Bank, now, or more Aji, Abagana. Now, what is happening is that there were 261 assemblies in our country. Now, we use criteria for selection of some assemblies to benefit that project. Now, share the whole country and 35 assemblies and benefit. Or that was one of the first assembly I selected. I benefited that project. No? The whole Ghana. This is the whole Ghana. Yeah, the whole Ghana. Initially, almost started with 25 assemblies. Over Israel region, 4. Oda Kibi Kofodia Anna Odomasi Kobo area Hobako. Internet 4 for the whole region. I say last 2 years normally as a man can say every kind Anna Isi region I have 5. But the whole country there are 35 assemblies. Anna enjoyed that facility out of 261 assemblies are the country. So you can see that Oda Secondary City Support Program, World Bank project. It did not just come on a silver platter. There are so many factors involved. Notwithstanding that, I enjoy UDG1, UDG2, UDG3, and I buy UDG4 and 5. UDG4 and 5 and idea rules. UDG1 project and idea new market. UDG2 and idea call Kumasi station one. And UDG2. UDG3 and idea rules now I want to top on and take Magusa rules no. And also been a Munia, my sister station of FM, and more bridge na ye buya ya for front, and it trees na ya hono. Meaning I know UDG3. UDG 4 and 5 no. And I idea rules no. Ababu, some selected run Ababu and any other. In the meantime, I rules is true. I am not correct. Maybe I wonder some time ago say. World Bank project and the Ghana Secondary City Support Program. No, some rules be and yes, Kate sought for it. That was last month. Methodist School Park. So, my honorable member of Parliament, Chief Executive, even former Chief Executive, Yamami, making our hobby, also by former Chief Executive to Honorable Pamuson, also by. And they to just say, under the Ghana Secondary City Support Program, UDG 4 and 5, no. The rules of selected route within our municipality. Now, shared from Abuabu, Yamami Vic, Sane, Fee or Quino, Eco Pentecost, Eco Methodist area honor. Anna project no or Abuabu, the honor, Eco. Na nura kra me ba ho side ho me hu se contractor na start drinks wo area ho na ya ma contractor 6 months at least 6 months I just hand over but on one kasa me sure say within from now I could see maybe by September October no ya me boa say nya su na me sure so betimi avia. One thing about the contractor say project na ya demand nyina no o ye nyina at the same time bring back as a concurrently o ye nyina at the same time o share there e wo Methodist conference hall if you were fa conference wa chiwa kokotes ni Bangalore no also many wo ka say wo gusu o ko ayi all right hotel area ko joju so also ye the house so ka homa and so wo gusu so mo ye drinks. And also, contractor is so serious. Yeah, Papa Memphis. Onona contractor no, where contractor for this UDG 4 and 5 projects. No, indeed, I am not correct. Yeah, but wonder Robert after na Ajumana started. Where the me assure say a tearful in a bed, say contractor no site. But be a mabu boy who says something is going on there. No, cry me, Chuanumpo, so be here.
enkomo ya mpacha obetumi adi achi o Facebook live obehwa Ahenkan 93.3 FM de Jesus ka no enukretrodo yakọ akọ akọhwe se enukra nti yatwa bi ene de abeto Facebook live oba utum se wa start ewo MC fie na no pepepe ehono mo no ma aye gata na wie ena mo debo ani be 100 meters a wo ma bobbo bia o mo ba beye ena akọ anim kakran so a wo ma tu amana no ende mu nya mo boy nti utum se adwuma na oye ne ho ha pa. Oh yeah, say or person in them now we in surface because the road no yenya with the yenya in them. Emma may Vic quite so she post BCC by BC. ECG by or make post now quite quick. I said the bay with me a year night or some containers BCSO as is or no who said the final based on the meters on the amano. The or she say a better containers now on better quite now what me I acquire. The another me is true and the course concurrently, but yeah, it was no money in workers was site our young regiment. Yes, we have a wako daddy or yenina at the same time. Wouldn't say, Papa, Memphis or management Niagro. Do manage Juma or no, over making sure over pay for no my and fast. I know you inside official or probably before. The Osha method this conference for FAHO. Ekofa abia edi kwan na ma na eko Bangalore na about no nya no nkofo omso adwumayefo wo ho a omu ye adwuma okọ alright said the medical kai no onzo omu go ye adwuma pa da bia me call now I used to go around na se metwase a said omu ye adwuma abo gidigidi ni sana alright nso omu ye adwuma eni babia e kan no omu ye adwuma gidigidi na ye dia ma no nya no or the workers are called cited by bia or yen compared to the beya time na yedi amana no or no grabit me wie before time no cry yedi amana no nti ba bia be copia no workers ho yi all right ho no say ye road no a journey back ba bia you digi three contractor na do no ye journey na e fi na say the road na twema ko jodru school ho na de akọ anim ho nti no a say kwa na workers no e wo ho ye aduma serious nti ba bia workers ni ye aduma when say we know it's a World Bank project. Now consultants no is on site 24/7. That PR contractor me other pa so more consult. On an amsa to make sure that the right thing is done. And I Minister of Local Government and World Bank Secretary almost by round. I bet she say Ajmano Koso and answer and Koso. Anna, but the Dika kind of contract and year money in or more. So oh yeah, Jumana would use Sika Preco. But the Baya, say yes, when you have a word, man. And I have a Memphis, or no, so you'll be a Jumana Obey. Obey and tell me where you inside to set the Baya, no, I hand over project Namae. And then tell me, until all the projects are saying now, or so, yeah, Juma, and Mino Cafe. Wow. Nikasem, any GSMT, na se adwuma no gusu a ekoso ba Facebook live a mfuni video da na mono so dia dance sampa adwuma na ekoso na mami mbisa wo ye ma obi project a ana ye ma obi contractor se onkoye bibia ye instead wo se nipa no adwuma na onko akoye ni make sure se enko affect afoforo eya mu instead wo ma na ba cho so mo se ti se adwuma na mde ama mama se kokoye kwan na akoye no ugusu ye de na so hwa se o ye no enkofo bi mfa ho emre eya mo mfa nhyem contract ni mu an mo mfa nhyem ana wo sa o se contract bi e di mama bi a wo ya anje saka affect obi a wo area ho ana se obi a wo di djuma ho nti e ba sa na before ba sa ti project no ye di kobobo amane mo area ho nya se ye ba do ye BBC nti e bia kiosk we ebeka no BBC ebeka no na e boma amane pre information asana project no kra no ya start UDG sa project na mi kan before contractor no even before eba award no kra no e di kan ba site o ma motiti area ho no bo ma dey in case contractor start adwuma na ebeka wa you have to move a little bit so the be ya kwan no how because as I body Panama we have what we call project affected areas, you know. The Abasa, you have to inform or more area in CBBC Becoso. And the Abasa Nipano Kurano, the Kasa might be war. Yama may Vic opposite container Bisa.
for him the very day no also he's aware on why aware say you be bisa and they do never can you pull up a clear actually because a road for what do you call it nyeni papa ko na be fa so ipa do do be fa sa kwan so nti se be kare dia why I didn't know on twin kwa chiri kakra nti before I ever started project bia ye bo wo ma mo area wana ma ne say ye ba be ye bibisi o man enkiasia na ba se de be ya edu wo na be kan wana wo say oh we dey come ma twin kwa chiri kakra okay nti o ma mo area wono ye no ma kasa we have been there ye no ma kasa ya engage wo mo ama ma tia say bibisi ba dia no problem edu say kakra so be kakra okay now what of say nipa no gusu ye adwuma no contractor no gusu ye adwuma no on say enu say enso ni toye no ema baabi o motututu ahwe ne bia gugu no entama ho no na adane afro mami bi nim ena okotiam say two nti omo gusu ye no wo mu ni science bi omo de be bon ka ye sa ha mfa ha afa ha anye say omo ni sa no ma no wo and no pa de mean you are 100% right contractor bia ni wa ye decide man na yen ka se fa road signs and answer for BBC will say that there be a car who say nipa e ba obogu say there is construction going on. I know your car very safeguard. You have to safeguard that area. When say there be you are right, but they have not observed it and I'm not showing 20. I've not been there to see it. But me assure say yeah can say I will get back to the consultant. Nama bona manie so also check up there because me call all right no me who say signboard o dey sign we need there e bi so wo be wura wura kwan no mo yeso adwuma na ya twere ekwan no asi yes men at work but me che say wura mu a baabi on ma ye anhwa bebre afro say unimo na say okoti on ma ubetumi akam ana ebetumi kura prawo anti sa baabi no mo anim sa ha na anhwa na atwagu anti me mani pamfa ha eno na me pese mi hu se wo wram ni de and the road signs as was kwan na blocking de keka ho but uko mu na road signs de wo ho come oh okay yes okay until they are all kind of well fama ba and I don't my consultant no be start them I don't know what maybe I want to amana no okay because they want to be in soon by the ama cause problem emma and for so I'm sure maybe some cause so okay my friend consultant na or what is happening there me pat you minister also road signs in here there be road signs in there then that's the right thing he's doing because he has to make sure that the road signs are there. But I would have been surprised the only road sign because in the contract, I just say my road sign for users. I know dear, and dear Mekasi no more than me transfer honor rema main road no remuno. This is one more on my road block, men at work, road diverted ne one church is one, but Ukomuna on say. Memphis Construction Company Limited, foreman and asset engineer. Some of those things were very good observed for 1 year without those signs. Because one can understand the monitor to make sure that the right thing that we need we'll find out. I'll make a consultant know what is going on there. Mate, mon question amunyo because I so to say can't nipa to me come answer na betwem no ye den aho be efi e hono na chaka se on be wo ekwan bi a nipa ne be fa so a ne won han na eno ne sa ne man pese mi hu yes okay ya tinti Jesus musi akwan acha afiwa wie ye de nanka omawie on yes 6 months now wo mu ye no bi bisa so mo ye gata ne wie a asa ana quota beba so yo me that's a very good question ye gata ne wie a obe gusu e quota la gusu kama but bia wa ye gata na kodu nyina o quota be gusu we enye project a ye gata na ya jato ho da bi they will be bitumi kile say o quota be gusu na area ho nyina aye kama ama road users no the quota be gusu okay yate brene kosoa ni adwumanya frasi a o mugusu ye hu adwumanya no de akire adwun bia so nso yenso ye beba onche na enchirimo wo no o de amaye any update so wo bia so am so mama maso ate e pacho yo yate ye da sepa yo we ye Jesus Alodina Abolunga ono na customer former Brim Central Municipal Assembly
adwuma ekoso wo all right no say ye gatis bia World Bank project na wo mo bekan ya former MC wo mo penso modern wo mo boye ene ho ehu so mo bu adwuma nti sa project we na o ka no nye assembly bia na nya bi ade bia ye hwe assemblies no obia modern mo wo modern mo so ani no na ye de waka ho so modern mo so ani a onka ho enu nti na Jesus e kan o say Ghana ni na assemblies a enya mfaso afri sa World Bank wo mo project awdue no eye makomako aduasa miensa 33 pe a 33 no so se achimodan ene dikan tinese odan municipal assembly no wo mo bode mo esani papa na mum efi no eno mutumi control efi no me lobby station wo fi no ene akotum ole ase ene mia odubi efi system de ende assembly ni nya do ho efi mode ende enye but udi efi no to nchen ya nkaya udrobi a ewe assemblies bi no wonmo de oba enwe omo womtumi ye ne kama ye mfa ne se ye mu akonta sika bia nyirai sanu mani na no mo check ya womu gina so e de fa say modern mo esoni enti no World Bank project we ye do kan secondary city supported program na ye de wato so enti sa modern mo boy yi ene hu sika World Bank for de baye enu bi ene mo de asi achimodan new station stores no enu bi ka ho ene afi akwan bebra ekokoso oko old premier enu su bi ene mo de si stores e wo hono mo no enti bi no mo de akwan waboabo Pentecost ene all right ena afi quarters wono mo miamia odubi enti ni na no ne kofar bai eno no ti adwuma ne koso na World Bank nso wo mo ade ede ne se wo mo ya adwuma sika ne da ho dada ti wo contract and enya so be yi yam na wa ya adwuma ne ye na wa ye ne ntem ena wo so de ne so ya consultant ni gina wo so saa o chin se de odineka sa de be ya be the right thing sanse enim se contractors ebi edu ba bi o mo ya mafia fa cement 5 osme fa 3 fa abo 2 trips osme fa 1.5 e wo so fa iron rods ankase no akofa de tize enchinam dumpi no de ye adwuma no ti consultant ni gina so saa se de be obe ye adwuma no kama na eho ate ti we ni na no e yade a ekoso ye mo nyame mpaye na adwuma no enkoso totin odanfi efi laza odanfi mesi assembly no mmode aso ani eba no se emu akonta eba no so sika bia nyirai mo ye adwuma we mu ye ne pepepe sika eno de perfect eno nti na World Bank for edo mo ka wo mo list ho a eno nti ene ye nya sanfa so we ni na but efi no efini die asamini ni modemo ensani baku ensani kura yewo environmental health service ewo ho hwan yewo ekoko awdo bebre wo mhwa onidie so hwan ade zoom lion ya mu aban zeda ncheke no ti zoom lion no so onto ncheke na adwuma efo Ghana ade bu onum a enye mpaibọ ade bu onum a enye kasa tenten eya adwen no ena o se ye adwuma adwen no ena ye se ye adwuma wo mo obi adwuma so onye untua ne ka enti wo expect se nipa ne nko ye adwuma no ana onu ensuo na gu ne mu moja ni mu wo expect se nipa ne nko ye adwuma no wo abra untua ne ka mi pictures bi it's alleged say ye odan government hospital hey na ho de na nkanya kura o oyarefo ne da na ohwa poto bibiri odan ahunidie odan de ahunidie de anya ahunidie pa de asene fo twa omo asene man so across any Achiase district wo mu twa achimodan e wa ahunidie mu because me call Achiase district me ko hu se bola ya ke bi unity me call environmental health director ni nchen banchem so omo ye mi hu ni sa no omo ye jinsa agro ade achi be ne fu akakram san koy masa me ko ni atubola ni na kama ni ye de container si wono mo container no so ye ma omo fa on time enye oda enye ODA oda oya
se munim efi sunsunsanso a se yenim efi sunsunsanso a enka yakoye putupunu hia mu bi adwen kwanye ebefa so a yebetu efiase ewo dan na ya na areho amamefo papafo anuanom ma mema nkuma wo fasonom nananom ye sori ne ekọ dan dwom se ekodi dwa obi akono wo ne target entini ana ya dwen ma efi ne so in Africa, come let's enjoy forever. I'm so hard this way. We need to celebrate. Entiana ya dwen ko efi ne so. We need to jubilate. Etan areho aniwu. Obeko dan main lorry station. Tie word no main. Ness or dan kroni ni na no. Ye station a edimu pa. Ye station edimu pa no. Obeko nipa ene baller ene si akan. Enipa ene baller ene si akan. Mate ni to duane so odi a one once na ne ntumua ene di esi akan because baby asamoa no wo mo pe ye de wo ma pe di agu station wo a ye baller to wudidi no na emuai se baller na okosi sunu se ya de papaw se ya de bonio na ono so e de abesi waduane so ukom main lorry station a Johnso ene ni nipa esi akan na no mia mani gani mi kopie so na obi adwonso utumzo yo ba sanza dwonso no hwani a dwonso yo ba dwonso nya be ma de wa dwonso gu konko ebi mu na wa chim ni kama ene oda ba to adim na so lucky oba tugu eyi bola ni mu no ena on se konku ena ekutade enso enti eroli ya na no kwa te no ho ena obeda abontin a dwonso pa o engu asini ena ebeto abontin mi je onu mo na car baako sprinter o parke ewo station mo baby am ken ye Accra main lorry station mo no Accra baby Accra for no e de ko aprade for no finfi no e hono mo enti kia no eyi pick up no kafra sprinter no parke ye ena ko fa konko no so na pa e paigu obi hu na nipa ti sade we huni ye hwe enipa ko sade we mu dabia ne ye hwe Zoom line for your maduma ya adentu no munyo maduma ye yentu amuka ya maame ne ya papa no omo ya adwuma be bosome enwotwe yentua ne ka akatua 2.5 no so yentumi ntua enti maame ne papa no no ombe danyi omo ye makoya adwuma no na adomu ti na nya adwuma nipa nya adwuma untua ne ka wo expect so nya adwuma te se de wo pe na do no nya nipa wo to no yentua kanka kwa yedi to no mo enti ya onidie wo dan de eno de obia ka se ono ujuma tinya awonidie wo dan is very poor poor papa na station master ba ko kan se odan Ghana nu se na mo kan station mu ye fia obetumi aka so odan e ka ho bi because ya na etan o he asene man so across for wo mu obabi a wo mu tombo lagu okwa saman kese a wo mu epom baby wo mu tombo lagu ti odan sase bebrebe yenya baby a nkwaje sase no na ye make sure say cars na etwe bola no ejina ne na so a wo betumi atwe bola no abribia e na afi zoom line fo na ye ntuo mu ka no ye behwe se betua won mu ka na won mu so ye nwura efri fia no ma so ade abegu odan main lorry station no sanko fo no so ne etuo mu so sa ye ntumi nya bi ye chi ne pa ba ko pe de ne gina mra no a ana ye twe na so ye ma no paapa na obi nso meye sempo ye chi ba ko ne de ne ye mfanto ho a se nipa du ena ye ayoma dwen se omu ba bedi sansem oni ni bia anya mu 5 de obaka sem de misuro mi nye enti sanyuma wani na ho aye ya ebetumi ate efini so batazo obia yi nani mu de mo station na mo nkasam anje mu be wu no kra na me ka chem no because baller yare abetumi anya film yare ni bi won mo so yin no hodi eto video no musa adebe kan ne do be kono na o mabiem enti me enfen on enuma we nyina we nya mpaibo we nya nkikamu adwene na ese yadwuma adwene no cause bronifita will never sit down say obehwe say saade we nkoso enga broni no so
Debi ebi mpu nsida. Ebi nsida. Broni onye sadi we da. Enti munya madwen sambo madwen na ye adwuma no. Debia ye di broni ebetwa mpoa. Debia ye di broni ebetwa mpoa. Uti station kam uti kam utu kwan na uti bola ho na once na tetew. Na ball station my kan enipa to na ye ge tax na ye twe ahoma ne tax de mukokwaje tax no mukwaje mo twe ahoma agiska obi antua na mo ne eko na ball na ego no ne de eno na ho ase de shoemaker na ase de wachi ura no na ase de munya madwen se mo besesa na matena se afa adwen ne mo kwan befa so a mode bola ho nsem befa so odan no yenso nyame adom yanui oh yanka ntum ti se funu de yenso de bia ye beka pa me ba be ko odan ho na we de eye school we nya hunidie we eye school El Shaddai MAJHS El Shaddai MAJHS 2019 na COVID-19 eyi ni ti no ebema enhyehyɛ bi a safety protocols on the buy no emu baako social distancing na wɔn ma yɛ te aseɛ sɛ yare no mframam yare enti sɛ mukohyia baabi na mo antete mu ntam a sɛ ofoforo bi benya bi no possibility no high ɛwɔ soro pa enti safety protocols no ebi sɛ ɔbɛworo nsa bra no mukohyia wɔ baabi a nipa dɔso a mo betete mu ntam na emframa fam afi nso obehye nose mask weni na ka safety protocols no na emu ba kwa ye social distancing no ebema na asori yentumi nkɔ ne bebre eyie ye ya yete number no so bibia edi nipa dom kohyia no ye hwese ye bete so enti ekoya kodu schools mu ema double track system cry unity sɛ de bi bekɔ na ebi atena fie na kakra na masesa na ebi aba na ebi atena fie eno bai na akọ basic schools na primary KG JHS na wonom so schools ano mo dɔso no na ebi kwa awia na ebi akwanapa ebi kwa awia na ebi akwanapa sɛ de ya protocols ni ebedi so na obi nkɔtete yare ni bi na eno na etira ɛso daye awofo a wɔn abadaye wɔn dwen nipa ho te sɛ broni adwen wɔn nipa ho dɔ ewo school ba kwa wo dan ni potam ya eye El Shaddai MAJHS awofo a wo ma ho no no ani mpanimfo a ede o manim no wo tena se hunu se enkwada ye bi tena fie na bi kwa ebe ho hunan ebe sa awoko di ehwete ebe ho hunan da bi ye mpene sa ye nyamasa munna mo ba once ye kyeremade mapon makofie se de bi ebetumi kura control nkwala no enti Parent Association no say ena saade a wo mo ankasa be fa tomo so na omabobɔ ayi omasipiles bi na omabɔ so nkyɛnsen na nkɔma to ase no blocks kakra bi na omapenkunya gum na kan koda ne bi atena ho so de be ya social distance na yɛ ka no ebe yɛ adwuma na wo mo yɛ saa no on se otumi nsan kokromutim mopo ti wo mo de plan a wo ma draw ekɔma assembly no assembly no so ehwemu nom se eye anamonto papa nanso mo plan yi de ade da bi mo plan de yanjintum enti yebema mo standard one as a dutch bia no ye ka se yesi aburu nsan kro betum mpo asi amana eyi enti omo se sa plan no enti omo se sa plan na afia ma Parent Association no awonboa ne entoto omo yese nkomo ade be ye omo plan no na afia sesa ena mse okay bere continent e odi yen hyase kakra won yen fa hyase ena 3 rooms so edan so esoso 3 classroom ena mo start o mo twa foundation o ma ye filling na no na organizer kasa filling nko ano sika ekom ena na be 9,000 ko 10,000 etomoto eto togo moto togo car so mo di aya man kwala nko trim keke so hu baby o maduru no esa se plan necessary nti ane plan ya de mo wo no o ma ho odin asa plan nso MC de mo eno wo matiko ngo wa ma mo hwe wa support o ma nya hwe form MC esa nke so mo kakra nke so support o mo kakra nti esi Parent Association no wo mo aho odin akofom
ena so like ye dan na no mo ye no so agi school no papa ena okuma nkwada ete saa dan na omo ye na oma ho ode ansa no a mo ntumi nya biem no enipa wo mu nko a enenam babro oha school fu ete saa dan no no omo bro oha na omo wie nti efuturo nko a eno na parent association ni say baby omodu no wo mapem enti mu hia emmoa ankura obi bia ba mu mpenimfo nyumeku awodro obi a meso wo masene na edan na wo mo ye de aboa school no e de aboa aban no edan a wo mu ye mponti ama teacher fo bi mpo anya dwuma ho sanse nkwada na doso enti wo se first teacher fo nso bebiri enti enu nti ye ne mpenimfo ye be kasa na ya hwe so fa adwuma no ma ya ne sika akom ene baby omadu emmoa no te se de making saa na mu so fra na ene wo mo akasa nti El Shaddai MAJHS Parent Association Executives abekansa enche mekom nchen na ene wo makasa medin edi kwaku enin kusi buadu me na enche bia nipa ede meto no enin kusi Nicholas owuye no konfupeni o wasante achimamente ekoye na yi enti baby amenya medin free sesi oni wiase enti no waye se onu koi so bo machidom na edin no etena wa afebo enti saman plus konfo honhom ena ebo machidom ena afi nyame honhom debia no pa debia na jo loop mame debia no pa debia na jo obehu bola no achemo dan bola asientu aisisika gale esa na eba asientu da odame lorry station everade eba asemni yembo ho ban awoni die no enye kra El Shaddai fo omayumuti school no wadwen papo mesi awofo no nyame hiramu ontumu kwanum nyombe bi se na nyame je hu enye mpaebo na obo kro no enye mpaebo na usisi unua enye mpaebo na obo adwaman enye mpaebo na udi obi atem agi eyemwa eyadwempa fa abo unua nyame be hirawo El Shaddai munkomanim me bompa yese ene yenwie no na monyamowa enkofo me somasene everadi na musida no ye mati school no nso omobom moden school no modi omobonti kwada no gumse yi no ese manso fo na ba bi say papa me be sia na makom nchen ya kasa enko ba bia a minute. Okay, debia no padobia na jo kokoko me bra Facebook live. E dan na me kan wasem no. Ene da wono. E dan na me kan wasem no. Ene da si we mponyanya e dan. Nti we kura yemfa ndantu ana yemfa ne patadan. Okay, empatadan na me kan wasem no. School for bag ne gu fom. El Shaddai, masa. Nkwada na bi seja. Na nyom ne ya quiz one an kan fam ya quiz on beje. Omu wini e mo freja nyame adom kronfo so akofa no ai akronfo pa yam de fridge no mo na kronfo so akofa fridge na free office wo ade kura ni enti bra Facebook chama eni ni mpelifo makwa ba machine mi jiri se mpombo ko de video ye hwa akola bi tia no sei nyame won pe bone o nyame de nyame ni wo na lewin kan say sabro bi winzen kwa me despite so toka nyame de no hu ye kopio no mo na akonya ba kwa akoda te so enya papa etini na ho ama moja pram no na sa moment na so no mo ba betwe mok ne da be na mpacho me no ko no enene na nsa bia nene na nsa sa moment na so no betwe mok na akoda nto no ma ade ne ya ne ya enti pipa na de beto no kwa no hu ni se pipa de ko toilet en kanampo so obetwere bibi because oti pains e woni na ho adentia akonya na ote so ne nye na dado no atini na ho na chana ni ba not classroom na dado atini na dado no ko hu wampo na atini mo me anyi adwun yo
ni ye yem ni enfo man no nto yakoma so na ye nya ye nkwan botom yon girls die ene de ke ka ho no ni ye nya saa ne ma no wo ye pani ni de adwuma ma wa yu yem ade kro no fato akoma so na ye ni ye obu on ma minim pani bi obeye pani masa business obi ebie no enso ukone mpeso aso a adwuma bi ankoso nyame nhira ma edi kan me bo mabaso ene adwempa mo di free saa adwuma di yase nyame nhira executive ene mo members nyame nhira mo pa patcho wo odi kan minim se for Justice Aban aka Etman wona wo ye organizer Emma Parent Association El Shaddai mo patcho di otos mi nu ndi minim no patcho bodi me dende a request kwabi adodo na frame One Love Construction. Hey, One Love. Ah, unye. Oh, okay. Let's say contract simple sinibia. Wow. One Love. And when did you be a dinner? Sabe pepe. Oh, okay. Me papa sa kra Martin. You did the same bombo there. Wow. Number 2 din. A friend Joseph K. Yaboa. SMC and PT chairman. Oh, okay. El Shaddai. What the position by how many years? PT chairmanship me call be 20 years. 20 years. Aye. Nice. All you depending na dey aduma no. Me kwa na omasan afatu abama msamentra so. Oka so mpekwa na mo dey amount. Na me ma literally this one say am pese school ni konanim. Nti yi ko force on be kan executive no ho a. To the woman home kika no. To the obe PTA meeting kura omoma. You penyin so a emergency meetings to me ba. Ye fro bi a omma. Tina mendi so ade hu se menya executive a omjina omna so ombetini mi aye adwuma. Okay. Na nyame adom menya bi. Wow. Ti nyame ya adom kura me yese afiwe ekona wiye. Na hand over the amount no so atu adwuma die no so. Nipa me hu se obetimi aye adwuma. Ama na so meni. Wow. I didn't know for school not to say they were Japadi. I didn't hear. I saw me crazy crowd or banner on an abiano. I didn't know your sound. Me nana no me maybe be echo. No, we unyina wie make us say, okay. If you know a conversities na dear, I'm a fire Shaddai. Ibi I your masters. Yamin charge dear, say. Omi ensen nyina omi accountants. Hey, ba ko ye Accra Roman school no ono accountant or head office. Wow. Na ba ko so ye oni company bi ye adwuma. Ba ko so nyame adum ko amanone. Omu na fa El Shaddai. So El Shaddai produces a product to abroad. Yes. Wow. Enti ko ba se ba se aban se yenche school no mu mienu sine be ya nkoda no be so ama teacher for no awofo omo mpese o mbe fi ho. Okay. Enti aban so de aba se enye enhye tini ko ba ya ni se ye de awofo no hia e de tu o manim o mo gina agi tu mi se sadia o me contribution. Okay. Na ma baba no ne da ekoye second stream ya structures. Okay. Sine be ya o mofra no betre school mu kwa. If say result on produce no na fi bia 100%. Bia person ba be free o. Bia person be free. Bia pitch for some padok. David. Wow. Nso omu nyina agi tu mu. Yenso G2 mu kan say okay. Wa ja tu mu dia. Yenso betu hu anamo. E ko assembly. E ko tu wo manim. Say person structure. Yadi tu o manim no ye plan ye mbubu mra from kan say mo person mbo apata nti yakọ ho no ye structure na ye de kire o drawing na ye de kire o no mo kan say enye up to standard na say de make nine no kure okay nti say pedia dachi say assembly be so emudia won standard drawings eni nti ye ntumi ye mfa nko ye adwuma okay nti ya no ne ye de aye adwuma abesi samri and assembly ne bua mo pa assembly no moaye structure drawings no kra na odo man se ne be ya daachi bi ba se omo bua yen a ne se structure no enkoye kwa okay be se on beto aso e de amaye nti ni awofo nyina fa adwen ba ko se ya pemo so a ni nyame ncha de contractor no si dance o ye executive member ono o mi ntemu ha nti edu samre no a fa kwa wapem so akodo nso
so the better him the nyina ye hu wow enti na say de ade no ekofa we na say metemase a mo plan na mo draw ye no ene mo hwe ma ho oden no ɛsesan ni ntina ama adwuma no akasensem asesa kura say we na ɛso na it say foundation no so edimu se na be ya even ye double sankura si so kura eliewi nti assembly drawings no na ejina so ye dey structure no okay but ya no momo de ndie nke no martin bia ka se kura ma wi on anka bana ye ti momo de na nka sika se na bekom em say contractor na betumi ahu okay na one love blay one love brand na yembusa mame me pese me hwe omo plans na omo draw ye no first one na omo de call assembly on na nka wo hwa sika sen na nka ombe hia ansa na mo wie de nka ompeso mo yedu ya de ni na ko ye say first structure na yes e be no awofo ni bi eye enyim pledge say ombeboa okay enti na omo yes e be ni enua ya bebobo nua na ya de chance gusu a na ja nkora na komu saa okay na yenya cement akra kan form ho a na eja nkora na komu okay enti no e ba ne saa no ye ni nyina na ye behia 50,000 Ghana cedis 50,000 pepe okay enti no e ma it is kind of 500 million yes it is kind of 500 million e bi yes obeboa enua ye de beje ho nyina o de beba e bi nso ye say o befa cement kakra enti na che say enya de a ye betumi aye den I like it more. You bet me aye. Let's say me to see here. De na nka mpesa mo ye no. Because of say parent ni bi too musi wo say. Mema enua. Mema piles. Mema chance, mema we no. Mo titini na afrim no. Na sika aka wo say mo di sheme 50,000 Ghana cedis. 500 Ghana cedis. Okay. Enti no na ahoba no e tough. Say you bet me aye. Enti ekoba say mo de koto asamre anim na asamre say dabi. Omo enti ase saa no na afi hadwen ebe chimu adwen kra agensam yes te yakoba ne saa no omo se omo manua ne ade na afi ofro we ya kashkala ofri we ya kashkala na che se ya hadwen enti ho na chairman de ne nansi from say da bi saa na te de a omo de no de ba de emfa so na sika kakra ya jeje no then time no na sa 500 no mtwitwa ye chama student no say awofo no den omon family says each parent be atua 1.5 okay 120 150 cedis 150 cedis okay eno no ye term ana say enye term kura no de omo shede a che ankasa say obi entua say de be ya betumi de aye den a start project no okay good enti omo gigi says can be to ebi entua anu say de tie ebi to ebi entua enti no kakra no munya no no me say say na tie de yem fan start ti twa foundation koto ebo a ye de very na asa madam no boss wa enfa den time na headmistress na ho okay mama no no boss wa na afi agensam enti na afi akwese ye be san atwa abo foforo enti no omugusu a pemso a still na enfa enti no ema before so beto aso no assembly ni plan no de mam no na eno so mo ye rough estimator na mo be yin skasen na assembly ni plan no the way we structure net no for full level no I be castle no then no kwa na almost 250,000 Ghana cedis say mo be ye nam futu na firi ono mo sabe pepe te say de ehunu sisi e mo pese mo cement a sabe pepe eno kwa be yan then now almost 250,000 Ghana cedis 2.5 billion sabe pepe dabi say ye calculate ye no na pillars aye beto no 16 mm iron rod nko ano ne ye na almost 3 ton aye beto aye de be ansana the standard no me na kwala standard ne bi won pa because dan na eson pa o sha eson pa esan o valanda e bi de be yan enim ni akire nyina ndi na eson ndi na afi ye hwa na yentumi enu ti na wo hwa ye use pipes na she says of saying ke be use iron rod no na ma shapeless no okay na me use sa pipe no ye den e dey because na pipe no dey cost no ye den from because then time na one iron rod per se no kra no almost 105 Ghana cedis
iron rod baako 16 mm no na baako 105 Ghana cedis na nka ne ye ba be hia 3 ton entina ebiwom wow entina ebiwom so ampa o de enkoma ye di na de achi o Facebook live na edan a ye ka wasem no baby a ne bobre kodu mprempren bra Facebook live na bra behwe na se de be yankomo ne edi ni na so bi wani be di akiri na de obeka wonte ase no video na o hwene nti na wate ase yi pa enti enchanse na mo de aboso no ene form no foundation baby am ato adu ni de eno de se mo wie mo no standard one pepe on say sisi ano ya aboso awie ya ye feeling aka say ye be custom na ya peja enchan no na se de be ya nsuo to ansumfrema na ebokọ classroom ho na ma nkwara no twetwe mu nkonya ne bubu mu no ni nyina ya den etu betwa sisi ano ne ye dadwen kase pa sense na nkwara no ka say ewia bo a ehye wo mo nsuo to a ebu wo mo nze dan no muwa enti na ewia bo a ewurase ene nsuo so to a mfrema no bo a ewurase enti say ye peja we say blog no e koso ye cast we peja blog no koso da den ni nyina to we den e betwa obi be ka say ade mo start mo ye ma ho odin akofom ena munya ye obi be ka sa ana ade mu ye eso banfaso ama school no watwe wana be yi sa ase no ya no ama chema jumedi ye di no eso banfaso ama school no bebre na se mu jaye nye yi sama ya duane efi primary no ansana ebeko JHS no primary no bon homode pa okay mfa se be 2 weeks ni a omkoye amakoye quiz bi my school so nyina Shada primary about 24 awards ni nyina about primary nansenya primary ji ni nyina 24 hours more than 24 hours certificates bebre Shada capture ni nyina wow ntina obia mpesa obi gini ba afi Shada ntama edom no so nte stambia na konanim we ntina sade a ese to me build that JHS second stream no money up to standard send be ya ebekoso embrem libe kwakora be 10 abresan send nkwada ni siba no na result ayenya no wan hwa da chi bia e be na abresan di say fa kwa ya pim hwakodu no ehia support aban mo ankrakra ba NGOs so be apaja jumadi no na koso up to a standard because say no ofu bi ni hwa obeyi ni bafi ho omesi omunyini omembafi ho ne enti influence okwan bia e be fa so school ni be gina so no ye na so no ye mfa so enti na ama ene ye be hie mu ha no pacho mami hu ade we movement assembly ne de omo ankasa standard plan e ma mo no mu ko mo nchen ko ka che mo se enye we na nke ebe ye nanso masesa ya adwen dia mo support e kakra mo tu sa na mo no itu sa anamo no na ye kwae no by then na ye mama honorable Victoria Edu ne ne wo ho no mo ka kire ye say budget no o ma ye wi okay nti wo mo ntumi capture ye nti se betumi dia ye mfa ya ho de nko hyase de du ba bia na ya ba wo mo ho abajimwa after that ni akọ several times okay enyamwe bia ni be sibia ye bo awofo na mane ye from na abo mamane say ye de ani to Asem no so sisi a nya ye hwe ne ye sanka ti na ko ba say twa akopra ne to itu ma student wo nyina no mutua na ye start project no no say ye nya amwa bia mfi assembly okay ni nyina awofo so far baby mo ya du na mo amusika ya awofo na parent association na sika na da ye nya support mfi baby a sika mfi baby amai baby emo head mistress na wo ho no ene primary nyina o man ka se sino esane odo a omodo school nti both primary JHS ko bank ko je personal loan on be shame ansana chema meba head mistress no ano mo wono mo kane no se primary dey under so JHS dey na eko e ma mienu wo mienu ko bobosia ebrem na dey to adwumadi no so head mistress no enye nipa nyina na be yesa
Nti na primary de no wasa to ka afro no. Na me hira no. Sa dwempa de ekwan bi bebia ma wa me hu na otwe ka afro me say eh mami. No wonder. Na sa dwempa kuta no. Oh wow. Embajo mu tie o. Madam Benis or primary. Madam Benis no primary no. Na mami. Nti na nyame hira no. Lucy we say commence na or JHS. Oh okay. On de okona ho me jim. O ma ya de papa. Senya o mo a. Kan pempe so kra ye nu ho. Nti sa abusia no headmistress ne body ma mo no matua. Ya tua bi ne kakakra bet o mo de che. O mo discount che mo. Nya ka no o mo de che. Ye ka na do so. Kwa ni mu kakra. Ye sa no do a o mo do school no nti. O mo da che mo se mo mfa. O mo de che se mfa. O mo pese school ni ko nanim. Nti so o mo tie mi a executive nya nam. Da o mo nyina se anamo pa watu na school no exam na so. Akodi pempen so it enyo mo a ka ye hu fa kwa ye de ni kire kwese na mwa bia mfi ba bi ma Ghana Auditor General nkobeku na ho migiem August boss me ne de Dika wa afia na do hwe ne modern mo a o se ode ko okọ pension ode mfie menu aka ne mfie ade na mo so man ko JHS headmistress na za man ko na maami we de mu yin firi ade a mfa mfie be edubi nka ho man ko na am se wadwuma Anfo ne to Anfo ne to ne to so na dwuma so nti onya promotion ko assembly omne MC wo Abrim Central nti o kon promotion o de ko ye nti na de ni pa foforo e ba ye no se na dwuma so a aban hu se o ye nti onya promotion nti na man ba sa okay organizer so be ka bibi mame mo me papa kakra em se Dika no yede na se kese e de ma PTA awofo mo e sedai okay sanse de ehu nyina ne structure yesi we o se di sika na agba ama na ye hu sa no yes sika na agba ama ye hu sa ni na ye sedai awofo ni mfi ba bia ye sedai awofo awofo na ya di o ma ya de papa primary basic school pa o ma ya de o kan o mo yo sanse obi a predi se de na me cha man kan obi a pese ne baba ye sedai sanse ye sedai ni eguta yan se record dada enti nkola no every year bia no boko exam say catch them say record mo hwene man say record no say mo say record na say ya no record no e betwa atom ho okay blessed year bia no chama e twere record de to anes wa be din se mo ne de board you o bi bia ka ho enti ade ba ko ma yo school mo no papa enti obi aba pese odin hu ni o din hu ni enti pro anyin say hu she bi we sedai sa ni nyama bebre enti de o na o banyima na ache bi o wie ba wo mpa de e din se obanyam sanity wow ba mbon ye adwuma bambo ni eno ti de na cha man ka no eye old one no ye madam first one call ya ansa na ma Lucy ba no ye ma Lucy no ye nyina ye fight for say enka ma me no nsa nka ho mutu wana mo no anka sampo no nani na say ni tam na so eno ti ono ni ma me obekọ pension ye de pa e ma mo because na kwa say ni dwumadie ni ba bi e wodu no so mo manage na home aniti I think so mudi see yen kura SMC ni PTA phone ma me na ka so kura mudi see no you just a Wednesday no free say mudi letter bi abrani say wanya na pension no kura no ho adwuru na no nwanwa na no anka na ohwe so wanya 60 no o ya we say na mfie ni di aso okay na ka ebe so a etumi ma letter be say 2 years sana sanse ye ma me ba ko primary school say ye ka de sene no nyam se ne bre ya aso wanya na letter 2 years muni say anche bia the next following year dey bad year na ne bre ya so enu nti say nipa we na ne bre so ma man ntem sa no PTA tumi to na mako na say mo ma ya reason bia ye betima ye hu bibia ya ye hu bibi ma na ye enti say ma me fo mi nu na ya hwere wo mo ne de ese dai ya boka but maybe no be men so ba ye o ye adwuma fofra ba abranti babunu kura o sanso se PTA ni association ni nyina ni onyam sanse de maame ne beye no oguso a woto aso na o ye babunu o ba abranti ese oba no mo ma ne ti asese masa se ne light you mo ma ne ti asese ana ye line ne de uyo teacher ni a wodi mesem ma yen ana ye dwuma de ye de so ye pese hu se ye betran ma ye fa teacher ni bi ama ye ya ne etu enwe so se ye abani se wa monye ka prefi baby but wadi ye so na wa na wa ye wadi ye na wa na wa ye o hwe dan ye so ya afa nkola almost be say 100 and over ati se de na wo kan this say ye nkola ye kwa kwatwere nam 93 form 3 nko 93
me treasure class 94 the his kasem so no 94 mo treasure ni on treasure ni baba ko baba obon homoden sa ko le kwa tru nyina no kondo shada wa black covid time ni mu e de ba enti wo so hwa sa nkola we nyina benya fa ahode we shada school yi mu na nka se ya momoden e ma teacher fo bi so amenya chop money wo school yi mu sa nka ya asem ada mo yese mo si dan abo ama teacher ni bi abo ama teacher fo no sa nka ye ni teacher fo kra na se ye obese 14 ka that means ga ye 7 pe nti anka ma obi anka obekọ yaba ne kwa ama no onya chance o ya yes and die nti uni mo no mo yaba bi yaba ne kwa ama uni mo minimum papa ya do to so ko tsari ya yes be hu ateche ni so bi abefem but opportunity ama PTA for ama sa teacher for ina nya fa ahode eno nti etimi kasa se ye bese ye mpese ombebam bi na ye hu se nya ne age ama hu se be ye adwuma no enti omo de omo ntenase na omo ni school mu pa ama yen na nya ma enko yesu ye ni wo ha ye hwe okay mama enko treasure so treasure ko aba yeja pacho mpumbo ko de emi ado wadaro ma so udin de sen ye frame Betty yeah okay na musika sam o hwe mo futuo mu a ebi bam ana ebi mam ebi ba entena ho ebi ba entena ho ba ya na chese aye de sese ye nti sisi ade bibia na ho sa ye kunkurun kwatukwa aish ya Asem ti wakwakoye wa ohwe sikasem so yi susuye ben na odi aba den na mo pese mo ya na mo ben na mo pese mutu sele bi on benya bibi kakra na adwuma mu ye mo betumi ato aso okay sisi ade me say ye nim say awofo na bre but ye show mo den say omomoye na ye nyina ye nya adwuma na eso eti yatena se adwen ho say ye pese ankra any NGOs a nyame ato o monsem no ko omumra na omumeboy na ye de akototo ebinum anim okay nipa binum anim say nyame ye hira o ma ye kwa ye bo mo pon mo bebie ye no wow ye de atoto binum anim omo se ye hwe o manim eti ye gusu a mutu sana moni na ye hwe o manim ye to bi wow ebinum so wo hwa ye adwen se ye be kom ho but ye ntimi nko yakome binum letters ti omo se ye beti omo ka amukọ amo the pictures ni bi church omo na the pictures ko na ye the letters aka ho ye the pictures eko project mo ye na former wow. Said de be ya obehu bibia eko ye fa bibia nsie na unipa ko aka wakoma na watimi aboy one mam ni omo hia ye di nkomo yi school aye fa no El Shaddai wa chimodan mu school na wodan na aboabo ewo odan na aboabo fi ehie so organize the open bio to make na me so odan no me so odan san so odan ku ewo o layout no ewo dan layout no odan sector 8 okay sector 6 okay na wo nti ewo dan but ene ka kwan dem ka kwan ni twa separate aboabo no odan okay na ye difference kakra so ne say ya assembly man angasa o ho no so eye nkwantanim ya assembly man ye nkwantanim okay all right one man ni omo ka say ye El Shaddai school no empenifo a wo mo da parent association na no na me omo sia me omo ka say organizer wa ha treasurer wa ha afi omo contractor ono so ehwe asi edan na mo wo mo na afi chairman ankasa ono so wa no mu sei ni nna ne say school no covid-19 ba yenti ene school no modern mo ene edoma eba mu ntino ema enkwada no be bebre ehun ko hia say wo so mu si dan ni bi awofo na yeso mu si dan ni bi di abo school no said be ankwada no mbetumi achim na enframa form ho na obi anya kwan atena se asua de nti mutu sana mo no na na mo mutu no plan and accommodation ase no assembly ni sesa plan no ema wo mo standard one wo de nkomo ye bibidudu ba bi nti ama wo musika sem no enso kodane nti adwuma no akasinsimu sika nkomo de be na sa sisi awofo nso ayi JHS awofo nso ahen omo no so ahen bia o jejejeje nipa nso obetim obetim obekaza aba ma je na we mu kwa de nsiranka nyame se we mu no mo je a wo mo ye e ma ohu wo mo jiska na wo mo de adwuma no e ma ohu ene kwa na abo mo kakra yes akwa da nkamhwe nkomo koso mo kwaji wan situ kwa nkan obi be pa o mani so na nso die wo mo je a wo de adwuma ne ntino
ama wɔn sere bi a wɔn de ma nanso ɛkɔyɛ saa na sɛ wɔyɛ aha awofo bi ɔkɔ JHS ɔbɛbɔ ka sei ɔbɛkɔ SS akɔbɔka university akɔbɔka na sɛ ɛyɛ aha adwen ɛsɛ ɔno abrabɔ na ɔbɔ na ɔbɔ ama school ngu a nti no wɔn ɛkyerɛ sɛ wɔn hia mmoa ankorankora mmoa ɛbɛka ma kɔma nyimakuo ankorankora nyimakuo sɛ cement na ɔde bɛdrom wɔn a sisi ano apart from sika ɛdɛn na mame nkɔ contractor no one love apart from sika ɛdɛn na sɛ obi ka so medium niska na ebom no wo wei ebi amadwuma kora me yɛ kora aka wei mu mɛfa ana metonto bi mu magye sɛ de bia nkɔde mfom baage ntoto fom futuro mu ntiatia futuro mu tatantan sɛ ɛdɛn na obi wo na sɛ ɔde ba bɛdom mo a kama ni bɛgye ho mo ni bɛgye yenya anwea cement anwea ndie yi anwea de de bɔ plastering no and I said de concrete to see so far feeling there we and abo now ni across so blog o dey say 10 say 2 crowd buy beji say 1 crowd buy beji wow baby will be offering ba befa one na better tomato so dia beto wow say cement so a o me ba ho crowd beji cement here enough pa here bebre yeah mo na say die ade bi edisi dan yeye no sa pepepe obi na ne bampo nkoye shadan ana busu ni posi woda na de mu kanya na mo ne adwempa mo wei aka na koma na opeso obo ma on frɛ mo ono ntumi ma mo ba befa ya ba befa okay ana ye de mo number betudwa said bia okay treasure o ka bibi enkonya treasure aka enkonya sense ye classrooms no adults na ye man so adults no kure ne se eto de bia wo ba enkonya ye man tete so are ho papa video ni baba hwehwehwehwe or the blocks na de ne table na to so board ye yankasa kasa ye be carpenters na o ma bobo sense sani aye sidan ne ko no eni enkonya egum no enhye nkuna sense wo kasa wo twen aban na ebeba no na chese de ebecheche no kra no ye nya no number of a year ye hwehwe ti ye be stress omo mbetimi aboa ye board na ye dia ye nkonya kama wo nkonya nso a ye de ma school for tena so ebe ye ya ye stress wo momo ayen ye nyina no ye emoa na ye boa ye nyina ye nyame adwuma ne bia na ye nyina nyame ehrae it is the contractor can abo anwea ye de concrete anwea ye de plastering ni nyina omo de boyen a ye beda o mase na nyame so ehraw pacho mama ye mo school yi na sisi yi population no mukuta JHS one mo El Shaddai no according to research kakram ye no wo mo nenam over 300 JHS nkwan nti population ni ka bibi kira wo school no modern mo mo bo ene awofo no so modern mo mo bo na so awofo no o ma bre no kra ba ko o ma bre hwe nkwada hwe nafo mu ene school hwe nafo mu na wo san yi bi di aboa ama aban school na gina awofo na ya de papa nke we aban adwuma o ananka mboa we nke aban adwuma ena mo fa to mo so aboa sanse mo se o man chechire na ya ka ho bi ti mo so mo fam da mo ye no na so mo nya mo bia ti emoa ena mo sufre chairman o bibia be ka twato kakra mpese me kan se se de JHS no tonchen a se aban abesi crèche de amayen mo ango frank tinkiti nti wo abofra wo 3 years mfemi ensan yes aban na yebi wayebi nti ye besre se wo peti na be ko be 2 years na ye te sai e wo teacher fo aya ko train wo mo intua fees bia na mo aduane a won bedi no mana de nyina wo ba sika kakra won beji no mo de anu aduane amomofra no ne toiletries ne on be sisi mbofra na na e be fees de enja bofra bia nti wa wo ba pese o mo titi wo ba de ma o ne san se school no e bo ho mo de nti to say private school for line bi munya brema nkwada no fi kreja na ewura primary wa na ko yu JHS afa na okọ nti wa oba e pese wo de ba oba ba ho me titi no emse e babo a pa babo a na bo abofra no na bo man mu ni nyina
de mu ye de dachi bia ne modi enya won asem betumi ko anya secondary school El Shaddai Senior High School ka be kama pa ya wasase nso a da ye mo asase wo almost 5 acres mo bia mewie o so bia mewie bi ye ni wo hu papa sa ye the pillars e sisi corners ni nyina nti wa o betem be ba che class fa ko ton ma on ko ju sika nti ye makwan na so pa na ko be 10 acres betem said the canfo no anhwesi ya mfa man ma on beti so on metwam on beti che mu mienu na ka be almost 5 acres then ye ni wo hopa na 5 ndi mo ba man one love contractor na oka association no ana se wo contractor bi abonte mafo waba oka school ni penifo no we de me manenka oka ye ho ankasa o executive member oka ye ho ene se adwuma o ye tuba bi o ye de chem on charge ye on charge mo on charge kura na workers na o de ye adwuma no nti abribia na ye bompa ma se urade bebu me for kwan so de atudwa so bi o contract bia no is an expert but me atunsa afre no wi na ma betudwa wa wo hia se o sidama obia o frɛ no a o ye no so obre ni adaje on adwuma o ye na nu ko tunzo ni papa ni pe ko onu hu mo ni mo tunzo akwa adwu mo ni nko a ebi wo ho de ni sako ka adwuma no anu agya to we de on tisa oh wow person obi si dan ma no si ni papa no wow o de an brase be ne kama ma wo ho tina se adwuma mu ye ni na no one love otie on charge mo debi o je mo free ne mom ne boys ne labors no ene bia bibi kakra o mo de beto nsuo ne aduane eno apɛ no aya de o ensan kanka o de eno so be kan o de ne nka muntumi mu ka o debi okay ntumi oh wow nipa ya de o sa ye yi ya me nhira no me se enam wesu nkofo be frɛfra mo onwuma se wo si dan ye kwan na onye kwan enya kwan nese adansi a building contractor me road contractor okay building kwa a time style bia obesi sajeti bia wow ena treasure ampacho ye ko onso obi bia obekatwa to ana wo bia obechia no yo yeso ye mra ye bekoi kakra metimi aka ni se ye chia El Shaddai headmaster waba Mr. Beka eni teacher fo ewo ho nyina ye chia ye maame Lucy okọ ye kire se maame no oyo baba oyo obema ka ho se ni edin ahofama mu de ye maame no wa ya ade obi a okra school a kire se wotimi kwaji loan no san de bi kye obi wo ho a oye dwuma a wotimi hu se nipa we die wafa dwuma ne se ono ane personal eni bi ne pesa Ghana penifo bi ye no eno na esese obi aye se dwuma bi obi koya na bia na ohunim se sa professional sika wo eni obi wo so dwuma bi wo koya ono na enye sika na obenya no but ade obeye na ono so wenya ni peace of mind se ahofama no wo ho onim se no na oya anyame ebehia ye mame Lucy bebi a wo bia ka se nyame onhyao ye maame Benisa wo so de nkwala ne fi primary ebreye che say ye hu headmistress fo a wo mutimi ni PTA fo fa adwen sa so ono no produce nkwada ne ye cause ono anye ne ye on bedu jeje sa on bedin si na even ye executive kra no ye nye say ye koje akola ne maame sika keke ye tete mofra no wow because ni nyina no wo ye ye de ye adwen ne se daache nyame be hu ye mobo na mra ye wo ho yi no nyame mfa ye so na oma yem product papa wow na se nkoda no motene parent association no correct mo hwe mo ntade hye mo didie wo friend kwala no kura ba ha na wo ka se omonka bibi wo mra ye ni ha dia won twatro no wo be ka no kre a kire wo se ye de enye se project no keke enti na ye wo enti ye ni omo ye fine ye ni omo ye kama enti ni aye be ka nyina ne se ye chia El Shaddai teacher fo nyina ne headmaster any headmistress awofo ye damase awofo ye do ye ma awofo ye do ye ma pa mo ya de na so ye sre nyankopon se o mamu ni aka bia na mo fa mo ayen na ye be ye de sese ye bia mo mane mo nana no mu nyina beba El Shaddai ebedu bribi ye ntua sika bibia be fine nyame hira mu nyina na madwuma enkoso pacho omo amakọ mo nchen a businessman ni businesswoman na
makosre so mo mo no ya 100 series so 200 series so yakọ ayi adwumawura adwumawura ho o na on dem betene nka wo se ye betene nka ye ko be kind ho but o busy ntia mo nka kai ye be cross akai na nche ye be ba ho ye be ba ho ayi adwumawura enche be kind enterprise yenim se wo no so ye ni papa yakọ no ho o se obeboa yen yakọ pepe ase ho wo mo a nyame adom ye de omu niama omu products ene ye project no omu so yakọ omu ho omu nyina se ombeboa yes se nyame emma momoa na mofa moa yen mo de boa yen a ye de nyame din beda mase ye da mo nyina ase na me hira mo nyina amen ti treasure no madam Betty ana wote ono so na asemo de twa to me ko organizer yo ai o brema school yo nya be na dima kwanu aja to no dumuto no okosoro no oba fom no okosoro no oba fom esan so ka ma order o da bi ni ye oba muto no hwe order nyame kura ba so nyame so mu sa no manyi na eye adwuma but o manfo nim o dwen bibi o dwen adwen pa o ye bibi pa ade bi e de be shon sa o pese ye a o haw ni ensohwe nkitinkiti bo no mayi wo frim so o de muto nenam ka bo so abenda ka bo order o da hwe order no njia sanity on say mo head mistress wa talk out from ajumpe kuta ni ese beto enti awofo na mo so bo na mo da chi bi musu benya fa so bi afri edi bia say chairman say ne mama en say first school yi ba ko abrochire menu accountant so wo hu so nyame omo ye adwuma na omo gina yi a menjin di say mo de how bi koto manima a on be dane omo chia mo kra anya one city kra omo ye bi sanity mo eda na so ka twato yo de Dika no ye de na se kase de ma Ahenkan station na ma de srede nso Dika ba ya se ye dan de ye free ja na si wo no competition ha ne benya free ye eni tina Ahenkan stick kan tare ho ye pe se ye dan so anya one room bi no Ahenkan stick aba be tare one room ho fridge ye di ma mo kese Ahenkan ya fridge ye di ma mo be wia edan ye ko bo be wia na ye nden edan de ye ntwi nwia edan de mu wia enti ye pe se se boss ti enka odi Ahenkan pe mu na nka so kese no abonu ya ti enka ye de na list de fa na video so de ye ntwero kura enim se Facebook live on ba twetro mpe ampe enim se ni Facebook ya ebedu ba bia na ono so aye moa na de di ho biem ye de na se be ma yen executives ani omo yadwuma okay as organizer me fra na adwo awi o me se be ka won anytime bia be ka se bia bibi ni mo mra me ya mo be ba besom wow ana na me papa ka no ya adwuma na che me zumi gutem kura be se me fie nkrum na me so me di woyi me di me papa che ka organizer no ena se yenya contractors yenya oba treasure ya aba besemi di sabe se de papa nso agogodu ye kase Nyankopon o sira je boa wow Nyankopon o sira ne papa amen sanse adwuma bi omuna akokoshem na wankonya nimdie ni osuro nyame na de mo ye no mo de ya akwese de mo je yi aseto obeya yi mo nse ni papa mo bedi na obeya chairman be 20 years mo nti se ska bia oh debi se o hwe awfo yo bia nfa record ma chairman so sikam na ono so mpona ni mre na ni kura nhwe ho wow no ti ama bibia so etumi ekoso kama na de di hobie ma no ne yen teachers for so ene won school mu ye so ye kasa omote ye kasa omote nti ama nkola no so obambo wow de di hobie I think say ye beka say ebinum so so sisi dan aben ye sadai na de omo ye ne so omo de omo gates na ba beto ye sadai school nim ayen for no adan ya bemben adefo an kan okro betuma bo school no mo no mfi o ma but o ma san so de omo pipe asan ba to school ni mo mansuo to na okofa wa ano ode akrobeto beka se de mu ye pa ekase enu nti ye so omo bo Ahenkan video we duru ba bia eno so ma so te se ye contract na no beka sa se nsuo be ba se ye hode a ye de blog any cement ebesi kwan no okay sanse main road de yanim yenim se contractors so mo ye dan a se ye chi sloping ye chi koto main road no ho na to gata nim afa akọ ba we do na obi school ana se obi project mu na wo de gata abeto enye nika enu nti ye fa fidikasie so se o mo beten so na enche bia no nso ye besi for me se ebeta o mo fie ho a na che se ye contractors no SMC ni PTA organizers and ya ka bom na ye de mortar and
cement obi beton de amaya na so de be cheye no some hwe se mo ja pade sei bi ye be dika tibi de akwakoye saa mota ne ho adwuma ne de nkaya ye dan se be ye so betuma ba mfa so nti nyame nka obi biala ho edika ne be chi se ye busuafo eja mo ofie so abe otimi nka abe kwa mo gas papa sister ba kope SDA so no so tie nka ye chechi obi bia so ene adaje ne brenso a wonya edi amayen na yɛkasa etwa to sɛ yɛ papa Ahenkan ntwena ni mahwɛ yɛn yɛnim de otumi yo ɛne de ɔyɛ ma afoforo ɔnyɛ bi mfa ma yɛn abobɔ nu ya aboboga mepɛsɛ mo de appeal kɔ ɔnabo ya ɔsafo mafo edase mo na mo fa picture nka ho edase ɔne tu Ghana banfo ofiri mpɔtema ya why mrahye bidwani nso o baabi a school yi wo ipen papa mo nkɔ ne nkyɛn ɛno yɛde ampidie kɔ ye de MPD ko na yente ne nka se ne nsa aka na yesre no se ne nsa ka mo fancy ono ankasa so mo de fo obi so ye nya no mo de fo obi so ye de fo obi so ye se de be ye be kwa akodu ye bo mpa ye se de won nchen no so wote ye nka yesre na won fan ko na MP letters do so na so yesre ye de se won mani nu MP ho yesre MP ni nu aba beti na meka sei mesre no ene meka e shada executives ho e de nyamedi sre no so letter no MC for our MC ya MC ya baba foforo mama adwoa unu aba beti ni mo de appeal akọ yesre ye waba school ho credit ni be this week oba ho be hu ye project no MC headmaster ne na kasa eti yesre se momo ayen why momo ayen na ye nkwala no munyina benyi ato aba na ye nim se mu nim nyuma papa mo ye momo ayen ye damose wow one love na me mane nchi ayen patron so beti obi ana me kasa kakra fa gata na omde ato school ho no okay em say the last 2 weeks me ko ho na the way na nsuo ni nam GHS ho no na no de nti me ka kire headmaster ne say mo de anso be kire ta kuma fi ofo no na o ma top pipes 6 inches pipe no ma twa form e de across school no e de akoto school na chi okay na mo nsuo ni nyina fam akọ okay sante sa de a ene mi am de end cap ba be hyehyɛ no na masisi no okay na say onti o mu hu so mo fence won nsu abeta chi na say budi a na che say kan say kokwa ya de bo mo anti no ene ma ne ba ne say because enye suketwa dan ba kwa na dan no ye 3 nyina na say ene mo to aso nipa makoma komiensa sabepe ene mo na adwunso gum wono mo no enye betel omo pipe no so omo de a 6 inches pipe akese o omo le twam no omo anfa twam no omo de aso ho a omo nim pan se e ba e be fam ho o se ene de ene omo ya we na de no omo yesa ha adwen pa mu nim omo ha adwen me nse da nim efiewura fo ne de omo ntran caretakers fo ne ho omo so ka kire omo amu ka be omo ya ban adwuma fo tina kampom di na nka abo mu din omo ya ta kun fo but me no din dia nka me fa nche meka but minimum din dia min tumi kan hwe na emom no afa physical sie so dem so mbete okay ebi nso ana omo nya we ebi nso a wo mu nim se omo ya na caretakers ne kan kire yes nti caretakers no mo kan kire omo azi ebetuma afiro na me fa so echia me ho kan for one love okay won kan so de one love say one uche menye o de one love ana won kan de one love na construction company in the same one love construction ana o man so din the same faso ho one love people I love children. Oh wow. I love my sons and daughters. Ene ofata wa kama ni Johnson. Michia obi biara no ma me yanko ye na Braki michia mo. Ene shedai teachers fu nyina. Ya me nka mo ho. Na mo nkoso na mo nya dwumaden. Afi ye hia 6. Okay. Aggregate. Shedai. Last year mo single grade mo nya sen. Last year ene chairman Rebecca. By this year na dey single ye nya 9 last year. Last year mo obi yi 9. You know be 9. Papa say na yi 9. Enti let me say ba kwa na mi. 3. By this year dey ye hear ni papa 7. Be 7 or 6 this year. Wow. Na every 6 every 9 ko na dey and dey omdo so. This year. Oh ha beti enka. Yati mpacho you mate yanko ye na papa no mo chairman
Abra ye ko o bibi obekatwa to obi obechia no. Ne me kan se ahenkan juma ye fo nyina mi nyame dimu da mu nyina se. Am se we kan ho amaba ha empresa. Abribia ye ba moji ye fe so. Na mo so wo hia bibia mo ba site ho behwe. Mu se enukure ansa na ma na nso. Mo nti se wo ma papers mu na wo ho grounds a na ni ho no. Mo nye majuma sa. Mo expert inspectors. Wow. Perfect inspectors. Wow. Mo ka wo grounds a na wo ho. Na minchira mu nyina mpa bon sam beko so aye adwuma ne sa. Enyame beko so hira mo. Amen. Before okwan so chia me ho kafo Beatrice. Ene me manyina e won kran. E shada teacher fo nyina. Ba ko grant won chen. Obi anti mi chen. Edu stage bi a asa won woda. No mo starting way. O ma no mo starting way. O ma o but wo titi wo papa no mo chen. Awon pe grandpa. Yeah, my coin on the single. I know my way. This was a single. If you see who I shall die teacher for you now. Okay. And pay for you now, headmistress. The winner see and more power almost 2 dear my I shall die. Wow. Yamin Shamunina. Amen. Jesus Christ. Amen. Asem Dika. Onipa ebiasa eye meyi wayo ne wa entio onipa ebiasa ade ba kwa mrefi ye mo number no de bia obi pese oye nti ba ko ntena se na wo bo number no mame obi number muna maji atuma onipa no betumi afresi so ebia mo cement ba ko ana meto cement ba ko achem ebia me mo table slabs ba ko mienu a ofre obenya mo ena afi mpacho ya so meals na aba mpotamia no ha mo nkomo nchen mo nkomo nchen pa so meals no na nti mpacho number no ho na ebobo number no na okay o eni ye besese o manyame ato o monsem a o mo pese o mo boa ye Shaddai school no yesese o pese o boa yen o friend say ye magi bibia na so o pese o ma ye bibia ye pacho ye number ne ye 0244 773343 0244 773343 okay yadamase di ebeba eye beti sisi ade ye nhede ni merchant yi anase bibia yede ba bibia ni ani pa betimi afrance ana betimi afre o frienso na o de faso a benifo nyina so beti o nyina be mo ahu se o matonka enye sika nko na mo hwe no mu ade bia sika ye materials bia o cement aye beje o blocks a o 5 o 2 o de o bia even cement baako ye beje yes on table baako a de ye de ye yi maye mana nkonwa maye mana ebeye table a eye papa yes mfi mumuna momoaye na nyame be hira mu nyina yedamase amen nti omo number no 0244773343 say o bibia na person de boa El Shaddai school no parent association modern mo body abo aban no any school ni nkwada no omo produce nkwada pa omo modern monti maye ma omo ho den ni baby omo keka kono enye kwa 0244 773343 ti say o bibia obetumi afre kra ne omo kasansa ena omo ka no blog ba kokra na de be mo a omo ba appreciate sanse nketenketen ene bontoa me gina we su na afi ye de afrefo abem ti no dwumadi ni din de Asem Dika ebe wa kwamimine de bia anopa de wo hyehyew kosi anwumre gafra kosi anopa nondu na dwumadi no edidam me din edi kwaku enin kosi buadumetinam emodian kan kwame ebo no na dwumadi ne dia sawama ene ya obetemenka afi me nsama me de bae no edi nkomo ni na awie ene aprapra kwamu
ɛne aprapra kwa mu ni na no yɛwie nti no yɛbɛko akɔ yanim na afi deɛ ɔne yɛde atoa so mepakyɛw wobɛtumi aba homa no so 0201 94445 0554820910. Hello, good morning. Hello, yes, Akra. Pacho mi huyo na onso e. If you boko. Mhm. Mhm. Na ye government dia na government dia. Na I don't say. Mitio pa. Maame na o head minister to ho no. Mhm. E no beto asase ye get ewo ohima akọ ohima ho a. Ejo ye no na me ma ekosu ho. Mhm. Eti no oje su bizi na no beto asase no. Eti buzi na ba ndi aba no. Na o da ba school ho. Eje ba ya na ayi rollers oba second term no. E no beji school. High school bi ma aban. Fine. That toilet na omuji dije no da fra ko school. That toilet omuji jera la no. E no da toje. Fine. There's a say no. Amuji can e wo he. Two. Saje na abanu abuwa na wo ye no. Debiam ko preach meeting. Ko school na be jawe. Na be jawe. Anu mo bo ha gonda. Obi be so obo o. Be je mo ni ya mo ye ntinu. Obi be so beboa. Ko jo ho complain obi asidan. O de era tum. E won ko tada ho. Ama hu dada. Ko je fun ko jo ho ba aye afuo. Oh. Dan ke ebo na onu oto na oti oye obe ede elmasa no. Onu okwasoro oyi me pacho wasam ne ba bia wo kono me hu uti ehu ne nan eye etimpacho sisi hu nsem ne so ye o bibia paso de boa wo mo ana because omo ka sei penyini na o kan waye PTA ma be pacho sei na oba ho no mu bia na okay sikon beji bia no utua sikon beji bia na ya utua se utua so hu so mu de ye adwuma se me chese won so mu discan ye adwuma ebi me hu ebi a oko. Hello, good morning. Hello, morning. Pacho din bebi akasa free Okatechi ni Ifefi Abuabu. Okatechi Abuabu pacho yeti o. Pacho na wo bana mene ka sei. Pacho kwekwa ni nkusibu adum. Yo kwekwa ni nkusibu adum. Moni adwuma wo yema kotoko man Ghana man nyina. Amen. Meka ayidum la yefo na yini kakra. Aha. Woni bibi. Da bi a cha ka kire me. Ya chom senate. Na adwuma din we abrochire a komo health insurance a wo yare e be hospital. Wo na wo ma hunidie no wo wan wo de a hunidie ba no na wo abrochire nka ye hu se wo ye president o. E ba ya nyu 2.5 2.8 no no 3 million kra. Adam atuma na me cause me nim say 2.5 wo say 2.8. 2.5 ma na fun ye. 2.5 no bosumi wo twini ye ntwa omka. Dika should be fast. Ebini de sisi ada pa no ye former minister of sanitation. Ne ye jan san no ne nam ho no mo na ohome. Na omo mo teacher tantan de engrofo toilet, engrofo do so, engrofo eniema basa e beto agu. Wo jare ga bosumi wotwe no. Yesu ye san. Yesu ye to no ye san. Obenya bia no. Eti san sakra no ma sesa. That's a zoom line on Sikano, common farm and Moshadi Chomko. Sikana Bobida Costa Treasure Bell, or the ones in one sana or the Abba. And the Busman got Genesono, or Casso Bitia, where Tia was Mienza. Busmi no, Awania Bob. At the ball, I need a Becos was tied or down for if we say almost the down on Omgago. Debbie, hello. Ya kasa beche as mo pele fone down on ya insurance amamu wo ina na mama musa mo ja down every time for bondi edu obabo ha mo bra mo mra o pe bia ko si bra mo wi a ba na mama me link obi ama wo
no station no more money omo brown mo branya so de to enyo enya kra efi ne di agro te say yi omo di mu omo mo ban insurance that omo ya for grand brigwa omo benya ayi president senate e dey after we dey no ega ho next kan ba na do bi o shobi party ko ko kan e enga Dika we so oba party ayi president some life what you get dey to omo kan omo to omo ye bentia etukumi ye me kan say so ma yen takra wo dia ball no e be me da agem boni da e to die ya ji ko nya trata so atoto aba mo so omo nwe amobro po no timoni nyame aduma amen. Hello, good morning. Good morning. Epacho din baby akasa free. MPS and about 21. Okashi drag lane. Okashi drag lane. Abo Benedi. Mo na me yoba. Yeah, me ma mo mpacho meet you. Well, I program na me. Now sometimes no me say two am person me say the ankata coming. Because we could do na kasa. So, na can be na not sure million generator for you. Na ma sure sister to that question. Na ko me come Asem so. Let's say na 24. Na ko agency honorable metro amoki. Na sure ma me MC former MC man Victoria. Me Obia. Enu pipi. Che na ko service school mu an opeya. Me fa ekwan bi e da wo so. Na enu say service school no. Me pa cho omo etse bangalo afa Mr. Dompe asole down online omo ba service school ni dia na omo maybe peku omo ba pa omo ba omo ba peku nyame no kra ni sane wingu service school ni ma tio nemo me ba wa ka me na fio a wa ti o ile mu because ni ti American mo nya so e ja ka ba na me ka san peku just ene me fawo me ko share land bi na kwaku be ye di say bridge keke na said the ka MC ana say se be wo ti supra na asone ma amo keke me bla woni ni so ye wo committee for okromu a Alexander ya ko me siaw ye ko no say ade no mu ti mi mpe enia bi no mo fancy sisi pillars bi na ka aja o ma nya fe awon odin mo a na ka mu ti mi ya sa bridge ti abo bi na ka kwala na e ko school we le mo no e ba sa be system no almost as no much years are na check so ba e ba dress no obe school Monday last you do be do ba one in pabo and sandwich in soup na wa ka se scan we dana ka se scan we ne mami amani scan we ato na say what your problem here salvation no mo kwan no I want to say school no bridge na da wa e ba service school mu wo no na sra the part of man e had na ka so service school no me da kwa o mu nya ka ho bi. Okay. Okay, yati. Enka 0201944485 0554820910. Me patro se ope motu, ope aboboya, ope pragia. Eya one Sindorf Apsonic Motus endings awoso. Womo achimodan. Apsonic for omo agent or Eastern region no. Nyame adomodan no abepi. Tuko no motu type bia pe bia flat body. Ope GY3 per GY7 jungle type no GY9 new type na aba no jungle no efe papa na etiapo odinam na atiso nsampa otinipa moto so pragia type bia abobo ya type bia ni na no okọ Apsonic Sindorf motusa obenye bia to omo se ope moto ni bi na osika mpo nso abra betua na balance no na yamo tia ne kakran di nyansa wo ba no mfa dwemfima na de adwemfi bampo a nhihye de obekọ no ontumi emfeska no enwane nemum yabema akwan no atua ne kakra a ontebre timi pa twa achimodan sports stadium no opposite womne baby ana former baby ana minerals commission womo office no no sa bronsan so ano mo tubo se moto sisi nkwantani wono mo a Sindorf motus womo a from 0552126137 0552126137 and 0244908874 0244908874 Padaroma machi Pacho apom udin ni baby akasa free Yame adu me hoye bidin de kwa Asem krobo Asem krobo kwa bana metio me pacho ma dise de ba ko
ɛna mepɛ sɛ mede fa Ahenkan FM so okay na ɔmampanin ne nimpanifoɔ ɛte ɛyɛ nansɛ mu kakra ɛmfa sɛ bɛyɛ 3 weeks anaasɛ bosome de ɛgbani mmoa bi ayɛ ho sɛ asɛ ntontom ho ɔmo nketenkete ebi nso yɛ ntontom nketenkete bi a aba na mmea no mu nokware ɛsi a wontumi du anɔpa a wontumi nkɔ afuom ɛwo kɔ afuom paa na sɛ woanketɛ sɛ bi te sɛ robot a ɛbɛyɛ den sɛ mata wobɛtumi akɔ afuom akɔ adwuma na saa deɛ wei aba paa o because ɛstarte wɔ ayerɛbi ne yɛte sɛ ɛyi ne ti wɔ hɔ ɛna matete sɛ nkuro bebree so keka sampo mu nkuro mu ebi aba hɔ ɛna ɔmo ka nso a ɛya isɛm kɔbɔ ha nipa ɛya de pa ɛwɔ ha no mesuro nka kwa na mɛkyɛ aka sɛ nipa bɛyɛ edu ɛne akyire obi akɔ furu na ɔbaa no ɔkompleni wobɛba no akasa bi a wobɛtɛn sɛ omi bɛpɛ aduane bi adi no wobɛsa so w'ani so kyin wasɛ kyɛ sɛ woayɛ bataa bi na kyerɛ sɛ woyale na wo sa aka no nti ɛserɛ sɛ mampani sɛ ɔmɛtumi aboa sɛ ɔmde aduro bi bɛba yɛbɛtumi asrɛsra anaasɛ ɔmɛtumi asure aboa yɛn a megye di sɛ ɛbɛboa yɛn because ebi mu kɔ atom kooko agu ɔkora ɛyɛ den sɛ wokɔtɛ obi asɛ nkɔbɔ kooko ma akora wɔnkɔ because of mmoa no nti ɔso wɔnkɔ na mu saa mmoa no muhu bi da ɔpani baako a meti pɛɛ no na ɔno kyerɛ sɛ akyɛ asɛ yɛ ɛma mpani a wanya baabi kɔ ɛyɛ warrant abrɛ so ne bi baayɛ ɛna ɔde headquarter ɔsɛ biribi saa ɛsprayɛ ɛna kɛmmoa no ɛwuyɛ ɔno na wɔma me saa idea no ɛne bi na ɔde tum anim sɛ memmɔ mmɔden a na memma Ahenkan ɛntie ɔmo nte na ɔmo deɛ megye sɛ ɔmo station no kɔ atirinti no na ɔmma ɔmampanin nso aso nte okay mate meda ase 0201944485 0201944485 ana 0554 820910 0554820910 ofra ebeba studio anum sei na na makasa nkoma yadi wo bibi ka fa wana waka senso wo bibi fufura pese wo de ba on board na o de sasem kro no aba na yadi akira ma wo. Hello, good morning. Good morning. Me pa cho din ni baby akasa free. Me pa cho ye Fred Julie me kasa free aboabo. Julie achima aboabo yeti o. Me pa cho ahi. Me pa cho me nim se World Bank tani na obai no ho dia. Anka wo yi ma se me ya no ma me kakra. Nipa na ye ne kasa na onna assembly no oyom kasamafo. Oh, okay. Nti on na project no so mo de fa assembly no so. Nti na ma ye ne ono kasa ya no. Nti de akoni na no nim de ekɔ ne de eba. Me pa cho me dasi. Okay. Me pa cho bibi kakra ha me na me pese menka. Say na me wo Kumasi station hobby. Okay. Ana omo de ba lete ba say ye be ye station ho ye nti ente baby nti na me adom mama adom ma ye baby say ye nko emfa ye nko container no enko sisi nti ye bi ko sisi ye no ye tutu ba pa fo nti ache ni ye ti say omo ti on be ma ye allowance kakra bi na e ka na ye abono ye di ateso but ye hwani mu ama eni ye bi ye niema ni ye light ye call ye ni ye bi ko sisi won ye san start ye dwuma fofo ye owa nche ana ye le ni so na me ka ho bi ana omo eye say baby a ye di e container na besi no omo san de letter aba say baby e wono ye be san tubiem na ye call e kra me fan say be 2-3 months kra endu yo ana omo san de sa letter ne ba say ye ntu enti ye pie no ana ye san omo san ma ye baby fufro say ye san enkoye enti achi omo san be kan biem say e ka na ye mienu aboboso so mbe ma ye bibi kakra na ye di atete ye kaso ye hwe animu up to now ya anti hwi biem tina me pese me busa papa me say omo tu obi a omo mo obi bibi a na omo ma no so omo mo obi a bibi a mi pemu no de nka me feel say omo me hye bobi a sa na ya anti a ye hu ni say ka na ye boni aye ka nti omo kan ye ni da bibi so a ase ye ni da so na sa ma na ko ha den kakra but o me nso me ha ono. Okay, mate me da se pan nti Jesus wadawro ma say utie ma dwumadie ya ma me no ebisa de ode bae no na wapɛ ho anu yi ama no kama na
eno eso atwa. Hello, good morning. Yeah. Akra. Yeah, pacho din be wi akasa free. Pacho kwaku den. Kwaku anan achim aprade. Ah, kwaku anan. Okay, achim aprade yeti wadaroma. Ni na me bi ka mo na o maba afu mu no ho ase. Ni ntontom ne de. Ni hu bi da. Ye ntontom o. Ah, ntontom. No masa se utu kuku ase a. Ase ya seda ne akra wo. Ye jo mabu kuku na. Mata oko aprade clinic nyina. Oko ko na ha ya ma. Ntontom no nko a. Mene wo kasa disi a me wife wo da ho disi a. Ntontom ni nti. Ntontom ye kwa fu. Kuko ye ko boy o ma we na na disi a ya le no. Oh. Nti e koko board we nya ban ye best. Mo asem a question eba mitima na won wo kan. Enye aban ye best then aban entimi ye bi koko board ye nyo mo ye adwuma. Ye tere koko board. So mu we do bi anomu company bi o mbetumi ase. Na company na bre ye duro. Ne dia spray ye mfo ni mu na ntontom na free mu a. Ne be do ma. Because if you are for bread. You will form a young community juma. If you are Kukubo, we not by Asem. Any Kukubo, okay. I know it does. Urakwana, I das pa. We say, me din the Papa Kofi John, me free Jiwanin Quanta, or saying kind all the way. Hello, good morning. Good morning. Me patro din baby akasa free. Me patro the faithful the friend Abeka. Abeka chimoda wadaruma yeti o. In any team program na lady back on Abeka before this month. Okay. Concerning temporary structure. Say your mouth baby. Say for container and na some go kiosa. Me patro assembly hobia na. Okay. Assembly mouth baby. And that's all be say kwan. Self person container. And I say, wood where you see the beer. I think different temporary structure, you mount on the block. Assembly can move it at any time. I will near that place no. It's about continuous that doesn't mean say you tour I will say compensate you. And if you have 1 year permanent structure, okay. Oba you catch yourself a one and can be near piano. Na ese Mr. Beka mintwa no a muchirem sama omo. Omo ya we. And now be catch you say, ye ma won your permanent structure, ye ma to block. Because a hono the hope for purpose. It any time be as and nyano o me ba beche. Okay. In terms of free achima boabo no gi se enchirimu no ekoye ma wo. Nti owura beke dase se onso te ya wafre wabam na waba be yi ano kama ye dase osom no eno ani kakrakra ne yeko nyame nhira. Hello, good morning. Good morning, Minia. But you didn't be akasa free. No yam for coffee and tea because it's kwabodi. Kwabodi number 2. Okay, yeti you. You are no paid in your abode, ma. Medasi. Ma kakra nyanu me no ke na me ke bia fa waye ntontom na aba no. Aduru ho. Anya Asem getwa. The mo sanfo na koto abo. Wo ba me kurum kwabodi no metu a. Nipa sisi a wayera a ehye dem no mo ni ha me ne meka so mo 200. Ena mo ntontom ne nti. Ntontom ne nti. Ama dukuru a wo kwabodi no metu. Ba fo kofugu aten. Aye lete ekoma health director ewa achima ofanse ama papa na gasa ba yekurum one nurse po ho ebe ye adwuma fu 24/7 ayare fe ko ho ne clinic no director ne ba hwe wi e na okoye nti okoye no no so ko pa ntenipo bi ka no ntenipo be nwatwe e ba ya ne atankolua edukurufu ewo achima tro so traditional council na be share okwabodi metu eye meeting efa ahudie hu kika ahudie nsem se ya ndo to yidi eni ade also be hotel yo say oma be spray kuru no ma den amen ndi se amene o ka say eye endra na oma asamefo e ba ya be spray
Kwabadi kuru ni na mu. Na mu ntontom no omu ni kuru nko mu. Omu wo efom ne ade kuku ase na omu ka no. Ena ukwafu ama fu bebire nkuku buru mu ntente. Ndi yebesere se de aka ne wure mu de no. Anka kuku board fo se na me ne bi ka. Na se me ba o. Na se efie de no mbe spray no eye kakra ho. Andro kwa no mbe spray nti yebe hwe nim kakra. Eno no health director o watch man sana be yesa. Me pate you. O eno aya de pa. Wa ya de pa. Wow. Andro Oma Zubline of Penny, ya usu and the Dom Biscuit, Kuni Nemo. Oh, wow. Ah, my for Quent, your Muzma. The Uncle Coco board the photo be a group baba, you this way now. Almost you wouldn't lose ya, monkey of the best way. I have idea, I feel Coco in an Everton with him. And as I didn't, the Aqua Quens, I said, Omakoye, Omutumbia, Omupe, Coco. Osha kokom no mope. Enti na ma de money chire kokom no. Hello, good morning. What's up? Morning. Wadaro ma odin ba bi akasa free. Hey. Mahu akra. O Fred papa ya fro ye nyawo. Hey. Abra. Dika no danto ntum ho asoma mo kan no ni atu ye ye enko ye manye. Ebi aba won so on. Me yiri ko afumba o se da me ko ase. Ntum ko ake kam ngo baba na abubo asapre debri bi. Usi ame no ka se ni de debri ko better wo ya wada no be fi ande. Wadi so nko 11. Omu ni obaka atu biembo ntonto we ya omu abeya nti ya sama abasia omeyi mu a ayi afumu papa na obi a also opepo di kan ekata se ye basia sa aban nke no yon bibi aban no so yon bibi ye kase koko boda nti ya se ni nya tu koko mu be se aban ya tu koko mu enka se koko boda tu koko mu nti se embo bi ba be ni adedi koko hu bibi ma aban no se ye bomba di sufra no nye so ni koko ball obama ma koko ball aso eduro bi abaya ni de ya aban no obama kan se koko ball sei na abo wo koko ho ndiro mo de ntu ho ala ho nti ni de odi kan kan se aban embo anya san tontom na omo ebi koko so no so le se fam tu ntonto koko mo ntonto na omo aba no omo haya ni da ya se de ya ye bo mpa se ya me ba na oh afra mate ye be kasa akra oye afra fo utwato pacho di ni ba bi akasa free me de same me kasa free achimesim same me ti o me pacho e shada fo na ba no ni so mu di nkomo bebre na omonkomo na e de pa de hu bia na hu se e bia e se nkomo ma e mumu number bia omomu ano so bi e pese obo omo ni ade a obetumi ade afa so ade ma omo na aye kama na abo ankola no kre omo man e ma ye de tudwa kra e bia na e ho ne fa waso achi enti me bo ma wana ma mi wie mo ne ko ye nko ntontom ne so me bo number na ma ho okay 0244 pacho menko 77 33 43 43 okay Miss Medasi yan kontontum ne so entontom na sem no anya sem mo a omu ni ho ayo omu ya mo amu ho omu go ya black this year make us chi omu chi ne ho kwa we fu ma anya sem tetwa bon but ase we die ne de aye too much doctor aye too much estre Ministry of Health for omu mbremu na koko board so ambre na yeta koko ne de men kan ada the brebe kan wurem because wo ko tran koko wo se wo bo pa amwa we an ma o kwan ama wo ntumi nfa koko ana wo se sa koko obi atumi koko agu ase ana wo tumi on tumi nko se sa nti wa wo hwe koko agu ase ana wo twe a okosesa na obo a papa be na be ye me wade aba ama koko board mato nti yesere dana koko board o mo mbremu na mo fendru embra me ya sampete ana Ministry of Health for so yesere mo
because I had a subject in Ayama. Men can add out. I had a subject in Ayama, all because and more on my bay. Into a Ministry of Health and a Ghana Cocoa Board. I'm coming to my mom. No more work here for the every. Mate, Patrio. Nti ntontom na sa critical ntontom no as we so abeka san foforo o chese ntontom no wo ho omo ye tuntum nanso afi we die ne de asoma babro so oma babro so okay akom ni nchiremu ti ene yesre de omo ye be ye bia no omo nyamaye omo nyamaye Ahenkan 93.3 FM kamebre no so anisa nanso kane abankra chepani ma Brim Central Municipal Assembly onumnya for Victoria du pese nkomo ayedi dwumadi ayedi obibika ti yede ma me beto awoma no so na bibi owoka no yina yatie no ha It is a problem for you. How I miss my muscle. Hey, now the top and the mini photo. I'm best my form. I got not that some more. Are you done? Shower. Asem. Patron mo frame ti anu nyai ye de fre incoming calls should cease. We are doing outgoing call. Hello, good morning. What do you offer Vodafone to be able to make us? Patrodin. Hello, good morning. Yeah, Patrodin, baby, Akasa free. Hey. What for? Me just say on pomu ya dear. Mo Patro, me tea one pay. But and to my stomach, I can't. But you might be the same. When I'm from when I do it, the people now, or 2 pounds a year to you. Oh, now, sit down for them, that I will help you to understand. But you soon pass you to young phone. Now, because of the years, when you mean your best friend was the years. It is just and think about the whole gun, and I say, you do here. Again, when Padre today, the Yasmin is a year. It will pass you young phone. I do so young for you. This is a million possible woman. If you don't to know about anyone that you see young point here, and I say, you to a year. I come in the canal. Okay. What fire that's papa. That's a pa. Okay. Kane abankra chipeni ya na ohwe Brim Central Municipal Assembly so onumnyamfo Victoria edu dwumadie yenya ne chese oso opese oka bibi producers na tia me na so san ti ye de naba ahoma no so maami wadaro ma atime kan maache minim se oye methodist ni ti na se methodist ni so mehwe baby a umfi adu ya eden ya obeka maku nje ne e ma ya sumu ana nyam na mo chia san no ye je ni nyame adwuma na hwe nkamadane no enti ena nyame adwuma na hwe na odi akoso na mo ne brofo wo ho ya wana brofo na so se chi ni ya kanti ni nkambro okay ba sa mo anso na ya mo nchia ba ko ye service to God ya no ye kwefo okay oh wow ai methodist makobi penyo ba majai nyai me zango mo ma be fo wako sa odem be ko branch ben ya uba mu okay o ma branch o ya yi kinti ado be ko yi okay ba me chess na makoto nyom na yi oh wow na me chess aso na mu dia na ade me be ko odan dia na abo dia na nkran dia oh esa abo na nti odem be ko abo okay se mo ji aho bia ya ji aho ankasa okay mate e ba kokura wo bangalo awa ma ti bangalo no mo no ekọ no teacher anna kwafie and it's a morning service and upon 7:30 to 8 no mo wacha 10 no mapo ana kampanu mom o se ebinu de o mo chedodo ye ha ne de ya na ye chen so for ni adentini ana ye tu ye bo atunta fa ya mrewa no
Ose akoya mero ano. Emero de any different from ememu ano. Ememu I don't tell you. Papa ne akoya baby. Mo yeda ase se waje yeso ano peyi na dwumadi egusu akoso ana yenya ne tie se wo se wo bibi ka enna ama nam so ama ya fro aba oman so wadaroma ma yehu ade kra opese oka se bibi ne ka na opese otre no ana bibi fufo na so opese ode to de kan so a wadaroma yetiu yo me da se yes that station me chai tie papa fi se e kan ye mpatamu ni ye mantimu ensem enti se wo ho no mo na oman no ayi edie ne koso da wakoma so a baby a no tia sendu ho aye ka obeka se bia ye bo wachi tie na ade ye adwuma eboa ema empuntuo so eba so yo ewo mo sima betina fie na so menti fie ma ye sabrewa no ya di adwen ye mpaibo ne bibia at the time ensin na chi ene kotokuman no oman ni nyina achi enti ye tia ne ye so ye ma kwankyere ye fa ebeboa ye ya amfa so a o de wai wa famu de me da se me pese me di kan bibi kakra efa ball no wa o tai kan ho asempa ha me pa endi mimi ko station mi ntodi ani o because me to mi ndi me kra me nto chese ni awo to aduane wo ho no wo ba ye no wo se wo tua tikitinti no ade akra wo fansi ne ho no hwan dokono ho a wadi agumo no o fansi ho that's it menu omo so mbe kai a menu omo eko ran so ka kire wo mu nyina so bia fa de nsi na yi ho ena jumla yo fon so adwuma a wo ye wo mo epra wo pra na nwumre se nwumre na cash ni nyina pompon no o ma pra ho anwumre no na no pa no ka aba ba sesa o ma sesa de ko akoto mo ya so akogu adazin safesie ni na ke akofa edwumre bia krofo so a wo ball fie no o mo de aba be bu wa station na wo ka bibi senkanti ye nya krofo be teta ye be che wo mo station ho nipa da ho fla no pa akokosia na ju ade be sachi ene nipa no oda na ho why and wo ba be chi obi just the akwa oba fa so de ato okra wu okra private car wunim so oba fa car na say policy no yi ni wan no yi esi wo no okọ just nema ye no wu di ho dwen a bro won ti ase wu ti min ti ase ni wu ni a yare no a eba no sabi onye ni nyina ni ebetimi anya ho adura ma yan yi o ele ba so a wo de o se mfa wo no be ka obi e ka o man no nkradromra yenye se no ye tax kro ya ene ye de ba kofra ekofra aduaba ye de afa aduma ye fo ni atua o muka bibia wo ye bia ye sikasam ye two tax mu so a ye ho kire yen ni anu so ye kasa si ye kasa fi si eni sika so enti ye hye ni afa mu die kakra ni entimi fra moa na baby wo no mo ye de ade asia ku koto ball agu a sabi me ha ye mikro mu die na so de me free asante afiga ase wo ko no ma container no asambe ne de asi wo no mo no wo ma fa ni pagina ho enti wo de ball ni gi ho no mo a mo waje mo wa hwie agu mo no wa tua 50% ana se wo 20% se do so a mo wa tua wo 160 wo mo tia si atua enti wo mo nya sika ye timidi afa ball no wa afansu wula no so egu fom a obi gina ho a osisa ye de bi atua ne ka ayi so ye ko fa sa de edi ba assembly wo so ye wo edi ba ye no wo mo tia amanfo ntua enti wo ma me anya attempt kra ani ejaye o wa de bi anso ye siri bia ye ni akoto maria si so be ka no kra me bawo me pa chance ne be kwa akoto molias no ensusu o kan sisi e matama num se wow ukoto ball egu 5,000 na no me konko station Matias ye obi gina ono mo enye se ball an mum nipa na oje ono oje atu agu yie no ono na eji sa 50 pesos no ana 1 cedi no na uko enti me di senka odi to manim na mo se o muntua no ka ya apply try hwe mpo anka na nke so ya try anye yi but uko ye ne sa ya so ye autocratic leader leadership is autocratic esa wo kan kabi
ɛnso wakɔhyia wɔ baabi na wode bɛboa kyɛ sɛ wɔn bɔ tugu koraa sɛ wɔn ntua wonya kan wɔn te ha deɛ wɔn ntua o ha deɛ wɔn ntua o ɛnso wɔn a wɔsɛnsi wɔn mu yi ɛpra wɔn store mu ne wɔde wafrɛ sɛbi yɛn nuanom yi asɛbi o asɔ wɔn ɔnya yi papa no wɔde asoa no ne wɔtua sika de ama saa nipa no na nipa no agye sika no ato ne bɔtɔm ne wɔkɔ akɔtɔ mɔre ase hɔ ne wɔkɔ hyia gu fam hɔ na asabere no asan afa nipa atua ne ka na wɔn abɛsesa de agu bɔɔla kyɛnsee mu ne asan apɛ sika de atɔ petro ne de afa kaa akyiri ha ɛde akɔ nkwantakwan mu a wɔkasa mansofoɔ no ne ɛne mansofoɔ na ne ɛbɔ mu ɛne ɛgye saa asase no nti ɛyɛ aboabo ɔdaa ɛne manso na ne yɛ asase a ɛna akɔkɔdi manso hɔ ɛnso nyame adom wɔn mpam yɛn yɛne wɔn nyinaa na ɛhwɛ ɛhɔ nom na yɛde bɔɔla no ɛkɔ na hyɛ kwan a yɛtwa firi ha ɛde kɔ hɔ nom kura yi mu me ba yɛnyɛ bɔɔla site ɛwɔ ha yɛkɔ gyadam ɛkɔ sam gyadam wɔn kyerɛ sɛ yɛntimi ne di mfiri wɔ daa ne yɛbɛto yɛ bɔɔla mfa ngu wɔn so ɛmɛfa ntontom ama wɔn gyadamfoɔ asɛm no no na wɔn ɔma wɔfa wura wɔda yɛyɛ wura o na sɛ yɛyɛ busa environmental ayi no wɔda nipa sɛ yɛyɛ wura papa meka sɛ fii mesi yɛyɛ wura paa enti no mɛserɛ sɛ yɛn nyinaa yɛafa mu di a yɛbɛtumi no yɛnyɛ ne kakra na sɛ bibi kakra ne ɛsɛ gye adeɛ sɛ si wo fie na bɔɔla chance bɔɔla wura no ɔmɛfa no atua bibi kakra ma no a megye di sɛ wura yɛtutu gu basabasa ɛne deɛ yɛde gugu hɔ nom ma ɛma lorry station hɔ ɔtam firi ne fie na ɔba bɛhyia gu lorry station hɔ ɛtam came ayi zoom lion foɔ no wɔn mo tam kyɛnsee bɔɔla kyɛnsee kɛseɛ kɔ si lorry station hɔ afei wɔn a ɛte hɔ no na ɔma no dɛm sɛ ɛmo pakyɛw wɔn bɛhwɛ sɛ yɛnyɛ saa deɛ ne bie ɛna ɛma wɔn kɔkɔ yi firi hɔ nom ɔma san de aba koraa o ɔma san de aba ayo ɛkyɛ sɛ bɔɔla no ɛboro so wodi ade ketewa si wɔnyɛ yie aboro so ɔmo produce wura papa ɛnyɛ sɛm ketewa nipa yɛhyia saa lorry station hɔ main station kakra no na edwa yi so ɛkɔbaa ne saa no yɛtete nkyɛn efi no ewura no a yɛyɛ ne nyinaa lorry station hɔ ɛne akɔtɔ mɔde ase eti wura ma mɛfa yɛ no nanu mia mani gani kɔ ekonko na dwonso ne gum a ɛda main lorry station hɔ no mete sɛ woka mɛserɛ yɛka ne saa nso a ne yɛde aba sɛbe yɛnkuro nketewa mu aboabo ne yɛka ho asɛm medwene ho a nsuo yi da mu yi mebaa kuro yi mu bɛmfi aduanan ne mu da yi mu ya na ne yɛsɛ nsuo wobɛnya pipe asa gye sɛ wokɔ asane opposite ayi ɔde sɛ ɔmo asiɛyɛ hɔ papa bi na ne ɔwɔ pipe yi bi wɔ hɔ no ma ne yɛkɔkɔ sɛ bie ne abɛsi abɛnom da mu ya na ne yɛsɛ si yɛ nneɛma da mu ya na ne yɛde yɛ biribiaa ɛnso nyɛ bɔɔla no akɔ mu a to the sense sɛ woyɛ ne ho hwee a ɛnyɛ ye kyɛ sɛ woso wo containers yɛde bi bɛbɛsii ahemfie akyi wɔ ɔmɔforɔ sɛ nyinwuma bɔɔla yi so metee yɛ a mebusa a yi environmental way same na mesi na aboabo yɛ deɛ yɛ na ti ahemfie akyi wɔ ne wɔ hefa wɔn sɛ madam yɛkɔyi afiri hɔ na mefrɛ assembly man na mesɛ deɛ na mama yɛbɛyi kyɛnse no afiri ha wɔse yɛn asase no yɛse obi asase wɔn ato na mesɛ na mɛba nkura mu adedadeɛ hɔ na ne wɔn gu bɔɔla efiri kɔ apɔnkye abere so nyinaa wɔyɛ bɔɔla site ana formal toilet public toilet kura esi hɔ ɛyɛ deɛ na afei hɔ kɔkɔ yi obi asase ama yɛ nti mo akɔyi kyɛnse no baabi foɔ nso pɛ nti sɛ papa no fa firi ha sɛ no a na ɔnso de kɔkɔ si baabi a wɔn pɛ nti esi abaabu kurom a yɛni baabi a ɛnkanzongo bɔɔla yi yɛpia yɛn kɛse yɛde kyɛnse si so na kɔn ma ba abɛfa kyɛnse no bi wɔ yi te sɛ nkyɛnse a ɛwɔ municipality mu nyinaa no atete te sɛ bɔɔla no de gu mu a ayɛ sɛ nkyɛn ne nneɛma nyinaa ka ho ɛyɛ kyɛnse na ɛtete no maintenance nti deɛ wɔyɛ ne sɛ nka common fund ne sɛ si ha no mɛtuatua project ayi ne nyinaa wie no nti kadeɛ bɛba bio no mede bi bɛyɛ ne yɛde akɔsiesie nkyɛnse no bi ɛna afofie antoasa sɛbe odware aba mu yi ɛna mede afiri hɔ yi nti no aboabo ha deɛ no sɛ yɛbɛtumi a mpanimfoɔ mo assembly man no ne unit committee no na yɛmpɛ sika kakra ne yɛnkɔpɛ kyɛnse no flame no deɛ wɔ hɔ na yɛma yɛmo assembly na wɔn mfa ɛmɛnkyɛn nkyɛnse no bi ne yɛfa mɛsisi hɔ nyɛ sɛ baabi a yɛbɛpia no zoom la yɛbɛpia ne nyɛ yɛ sika o ɛbɛsan yɛma bio zongo deɛ a mekan
na deɛ wɔda me so deɛ kaa biara hunu baabi a ɛbɛfa akɔpia deɛ hunu baabi a ɛbɛfa enti na asi wɔ hɔ ɔmo hyehyɛ baabi a ɔmo de bɔɔl akyɛnsee no yɛtumi yɛ a yɛde bi bɛtumi asi ɛde ama wɔn mo yɛmfi environmental ho mepɛ sɛ mekɔ ɛhyɛdae school bi so ɛhyɛdae school yi obi mfuraseɛ na wɔkyerɛ ne history ɛwɔ mu ɛsatee at private school maame a ofuraseɛ no nyame mfa ne kra nsiem mama sofia wɔfim wokɔ ɛhyɛdae DHS wɔbɔ sɛ fie bi bɛn ɛho paa ɛyɛ maame ne fie a ɛhɔ na no ɔsi na wɔbɛtena mu so na wɔyɛ ɛkɔduru baabi no sɛ ofiri biribi aseɛ na aduru baabi aban tumi bɛsɔ mu sɛdeɛ obi kyerɛ sɛ dumire bi na aban no bɛsɔ mu a na ɔmo ɛyɛ nti me kɔ mɛbrɛ so a mɛkɔkɔduru hɔ nom na yɛgye akyi ɛna woman baako a no wɔ hɔ wɔn yi me kɔ old town methodist ɛna mɛkɔ hɛde wɔ hɔ na nyame adum discipline no ɔmo de firi aseɛ no nti wo stay na bɛka sɛ private school wo de ɛhyɛdae ɛtoto public schools ɛwɔ ɔdan mansi yi mu a yɛyi first three a na ɛhyɛdae ka mmɔden bom discipline ɛne biribiara mu no ɛhyɛdae ɛstande tall enti no bra me nyame yɛ adom koraa yɛmaa me soɔ na aka me mfie mmienu pɛ na makɔ pension ɛna nyame maa me so de mekɔyɛ MC mefiri w'abaatan ne bi sui sɛ madam wokɔ deɛ yɛwu ɛna me sɛ sɛdeɛ yɛahyehyɛ ato wɔ no saa de ɔbɛba nso baabɛtoa so ne nyinaa ne sɛ mo ne atitafoɔ no na mo ne mo ma ɛbɛkasa na mo ahwɛ ɛbɛkɔ so ɛna mpaa kɔɔ so me nua Benis ɔno ne primary ayi me ne nyinaa ne yɛyi yɛfiri rate ɛde ne ba ɔno no wɔ rate kg na me wɔ GHS nti emienu yɛde ɛba wɔn nti emienu ne maintain school na sɛdeɛ school no asi agye din ne nkwadaa ne performance nti no na ama population no ɛkɔ soro enrollment no wɔn mo fi primary hɔ no wɔn ba GHS no a ɛyɛ one stream pɛ nti ntumi nfa dodo nti saa adwene no baa sɛ nka yɛbɛnya second stream no in fact wode kɔ assembly hɔ na ɛnka wɔn action plan no ho a ne yɛ no agye sɛ ebia nyame yɛ wadom na mmoa bi anaa sɛ common fund bi atumi apue mu ane ɛte ɛfa bi mɛhwɛ wɔn atumi ne wɔn kan sɛ sɛ si maba yi deɛ mehu sɛ common fund no ne ho yira no nti mentumi ma mo assurance na mmom no monhwɛ sɛ mo a mobɛtumi asate biribi